Yade baba somo ene area bre kwadwe reko royal enterprise nka nkyerɛ mo sɛ wɔde no bia badwa so reko heba mesha na wɔde abadwa so dodo na afre no kurasini na duru no na nuro no ye enya asam keto akura unum bia siyade ebefiri wo so eno da nkyerɛ eje no wa bia nkasa koko ebefiri hɔ no pressure no ebekɔ ɛna siatika yade no yade a ɛso wuntiri mu ɛne woto ase ntiri ɛbɛtwo saa ne nyina no eyi afiri hɔ no wodo ani ɛkyerɛ ye promise eba oyerepa ba bia oyerepa FM wɔ eduma sam na meke wonsa beka bi eho posa ke ba so ebi eho hodom ewumrum apedan ke ba ewumrum na afei Mr. Heba so ewumrum hodoma ba bi eto no bi ado ani kire hodoma wode ya bodi na tudin wonsa abeka bi eho Otec FM hodoma eta haseko enya sam keto akura ado ani echetechi man so a Free FM wonsa abeka bi eho hodoma na afei obo ase wode ani kire eye Tam FM a eho so wonsa ebetimi akabi ya no mafra wasa ma we se so 0244470067 0244470067 ofranya ya no bedi eye engita ho vitamin kano ewo dwaso ya no de bia ba de da kono ene enya sam keto akora na abusuafo de etie nie ya ba ye mfie aduonu nie enya problem bia da so onum bia ebeboa amwasi pi asita ye so ya ma drink ewo ho no de cafe bia ni mo na atete bia na afa okoko de ewo ho vitamin chokoro no tio bro makaka okoko ne de aye enti eno so ehye papa wonya bi na bobo a ebeboa wo yie pa na eye Vitamin strawberry so honum ene de calcium wo omega 3 wo 6 wo na 9 so ewo mu enti nkwada no empani enom enti na wiabre pani woje ba kwa na ma kwada ba kwa no so obo no gona eno ano no eboa ema nkwada no omusua de a ene omuti bom se ya bew ya tase enya asem getro supermarket bi ya no fuani ekire honum a wodo ani kire honum a wonsa ebetimi akabi bakery and more 7 kanchira mo se ne die bra na bedidie na bibia nko yie emfa emawo na cake pa omode no ne yaje ato omode no ne papa meat pie na wo pa na omode no ne papa omode no ne yaje ato mo chips na wo pe omode no ne papa eno edanche a opa string roll papa bi no anya no ne bi na de aboso eno ano no na afa pan no pa brodo wo mo no omudi mutintima papa menkodi bi ba bia na akwakofo ha bi e de aba beto so tafo ma fo hodma wonsa bekan e wo honum ye ben AR Rama Education Complex one ma ama we na me de ma mo frɛ na mo ne mpanimfo eni engita ho 0248095825 0248095825 ofra ye beje wo so abusua awofo no me kanfo e de ama mo se enkane no na akwada oba be ko school se ya wo tempenten kwa na afi wo bubuo sa dabi se no de SHS online no aba be solve problem ni nyina eniama eko eye enkan enti akwada no wodia ne se wobenya computer na wodia ma no na wa connect dia ma internet eno ano no obetena fie sua de no akwa enya de a wode FIFA akokoti ebe fie ewo kwan bia so na akyerɛkyerɛfo ya ɔkyerɛ de wo so no so no wono ma bion de eduru wase so hɛ ne saa na ene akɔtwerɛ no atwa na waba fie wode ngunumde nko na eba ye won fie mienu de ewo ho fie miensa de ewo ho efie na de ewo ho dom na de tie enie nya afei na bia akwada wa wie sukuu no wo kɔtɔ se kan wo kɔtɔ matras ne ade bia dabi enu ntina mpanimfo de saa nkyerɛkyerɛ wono de aba na animdefo ya omo kyerɛ de wo so no enya keto akora frɛ na ginkyerɛmu sesiye 0599022998 0599022998 Yujima travel and concert safa beda wo mo wakwanti o haw ni nyina da wo behwa boa wo ene do bibia betoto yie say wo pay besa na say visa ana say passport ni nyina da wo behwa aye ediama say UK na besa wo America Canada Australia ana say Schengen visa bi ana opɛ say Germany Netherlands France ana say Spain ni nyina da Yujima travel and concert say brane entna sene kasa baby abasa wo ko bia wo beboa wai na wakɔ ama wo so wasum adwe ntwene bia nim entiawie yi for Yujima travel and concert sisia na wakwanti o hawo ebia wo na mu no wontimi emmoa no won so mfama wai eye 0552 098 928 ana 0553 944 608 ofra wa bedo so na print pro graphics and advertising say me kan chose be for printing and packaging hunko de wodam bafua say t-shirt printing bi digital printing and exercise book ni notebook printing ni nyina wo ye bi pa nya asam kotwa wo de no eto nchen a
paper bag printing so paper plain and asa yentro din ho disposable cups ne bowls ne cake boxes ahodo ne nyina bi wo ye ewo wo mo akate afi polythene bags yentro din ho na wo paper plain wo pese yetro din ho na wo de esom wa ho na wo de dwuma bi ne nyina da print pro graphics and advertising and ye kan for dia ma wo bibia fa print ne packaging wo de wo me number 1 wo mo stand wo mo be emrom kase wo na wa homa ne nie 0538 80906 and 0540-717-847 a perfect series books huma papa e wo dwa so ye kan fo dem awofo na hwefo bia se momo de se mo pe bi de man kwada no wai na GS na ka to bo ase ajatum se eye wo mo English language award people history of Ghana RME computing creative arts science maths class ubani gina ni nyina da ehon books no ebi wo ho ma photo to fi wade numeracy language and literacy OWAP creative arts phonics computing coloring and writing preschool books ahodo ni nyina perfect for the bia ba JT for table se booma BC so atro no bibia koye ni nyina da ya gia tuma ya se ase wode ne to nchen wo mo abenfo kuku na mo sate mock exams terminal exams ana midterm exams no bo no kuma bi no obeje wo ti school ruanum ya kanfo de amam why but modern ahwe che kwan ye ewo kuma se putoja wo be se si wan kan so dan so my first store boru mo memo ba bia ye ton wo ma papa no bisa perfect series books ahomode dwuma na 0243 299938 and 0540-755-46 Fanada Palong medicinals. One a day happy man vs abed drasso. Boa man will bo have to gumya as when kuma bia. Why yammer one person say yes. Beman yama said and koye mano a ye happy man vs and a babwa unya binu ma bema wabe dia dance here. Now enter 5 Mr. no so dear set I've netted war. Sabio wayasi if you say ya nina aye osa na secretaries and a kofa baya pebinonum obuone de no nafu ase te se wodidia na homete unya binu ma ebabua mama kuma esesemo no mayasi dwa mojo so amotri ya nina enter 5 Mr. Besi ese ne kama dia ma ubomrom ewo pharmacy herba and chemical shops a won sabe kan bia homane nie 0244 827 228 ofra wa bejo so absolute in eatery ho and ye kwakodi de awie ho and ye kwakofa ye lunch no ye kan fo de masa wo per fried rice papa say akokwa na asa fish oh wo me number 1 jollof rice so akokwa na asa fish oh ye de be ma dodo plain rice still be na wo per wa bobo fufu yi aye akokwa nkwan na asa meat na asa fish na pa ni nyina da absolute in eatery ebe serve kama banku ne tilapia papa bi french fries maba wano munkwa gigi bi nyagro ya kanfo de mo se wo ye bi wedding bi apontuo bi bibia wo ya be hianuane wase de to nsafra ye wa ye ba besevo kama e de amount delivery service ni nyina so ye bi ni nkumam na kase mu nyina da de bara da ye gyina na so juoda ko ti fia da nyagro anopa no so ko se anwumre no nkru ye gyina na so otafo Estate Johnson for ye 0242 905 518 and 0205 053 168 ya frametri modahine nana kwasi wusu e cha mini nuaba eno ba afia aboajewa afen sabne nie Asem Beba Dabi asam no anya ba na nyaba se yaka na yebeka anya se kan na yede etwa muntobi kan na sam osindipa kasa tie se wantia Asem Beba Dabi yeko ahmano so na ye ne yensentreni professor kokoto akwakobo eye enkobo ne nyina anese posi rempimu asiedu eye Dr. Christian Tete Yehonu wache se enipa binom ya omudi samone niditro e wo banks ahodo ya wo Ghana ememu no omonsa atobinom eso amo friends and chofo ehyemu abo eye enchiremu kokoto e wo ahmano so prof Alawusu foto asoma yen me da se also that's kranie o chese akronfo arenfo a okotia betia mo dwan basayire wonom eto chef kakabia hodo so a bo mo dinti tawo wakoyi usika okọ no mato ahye so na agika no dinti kakabia bi wono disika na mabontia okọ bulion vanyi na akronfo yakoto ahye so ediru bedu kronti botuo na wono eche hye no wonom abu a chese no for ye say on be hwe atu bana mo na nipa bonfo won eye saade ni nyina no wama emra eni won edi na ye kasa police search say otu wana mo nipa bi osusu se
saa krono sema hodwa ekoso e wo Ghana ha na ohye wona ehiska mu bia o memu so no wache akonfo no makodu ye ka so chem se nipa mu yensa de etu aka won ama omu ewu nti wache mu du ama etu aka yensa ama yensa na fremo na ebi maka de wonum etu pia afagan eno ana IGP COP tete yohunu afrench entrofon shemu a emu nchemu odi amayen na Inspector General of Police echemu a sa anamonto mutu ye omutu no mantama hodo bi mu a omu se hopa na sa alukasemi ekoso ewo ho wo say afomantam ne mu Western region ho so ko Central region Eastern region net view Ashanti region na o tia Asante mantem akra de wo mi ya hodo no sa konfo awo to mutu no mu si pa ni bia no mu yesa nyema na ehwe so adeja afa ye juso echen krom atonsu chapatre enazongo kaputoja abuantem ho no mo abuantem ne ben putuja ana kase boss ho no mo so ara bi esofu a atonsu monako pachi oboase na bo ho na o chese nuna o madin kofo enten ta ye ka so chi o achono akoya ka bin sem eno ara to ka sa wo mo a wonu efri mo Pachi sa confirming for it. I can't be an answer according to no one answer to it. Which you say that AK-47 to a compaction gun ibi and to chia to say and after tiabo fady. Nina ne become more cambo mono. To brand new yaw munchene ma could do nine. A moo a two abba hodwo, a shaya hodwa on this abonning any mobile phone. Nina IGP just said, won't adject Eddie free sackle for in someone. Or what can so? You do a child how I anyway. Now on the IGP just said that was the first time I echo yes no movie or much in be this say that just when you should move the parliament can tap and some of the channel and on among the Brisantini or Motuane or Motimi actually any pedri was in my care Janet then so I won or the Agaqua on Yanapa and his uncle for getting both be doing 10 check and I have to get say Jenny Power Choy or no could Namarano Amamara anyone Eddie. Nti I give in sense of which more free, you know. Now I confirm phobia or 10 years Krobea who be I'm not to share on so we are say if you like a cabin to me and say a few more and would watch what you say, what one a quacujina ebrano. Yabada wase papa ene chechema wode amaya kwaswana fo ne edi atrede besi bia no maya so ente abusuafo ye zentrede kwame agene mboaten professor kokoto ena motene nkano yamohwe ne afia ni nchemwan ewo Adum Kumase eye Sambra Hotel empatam hwa na osumefro ba echemu sen from ejaga CB apai ne basa no yamane boni Solomon nimo ane kopie hwa sabe wa beka mensa ewo fiduem ha emunchemu nyina da wode ba besom ye solo mahen nya ba mejo so awosami emunchemu ne sei anopai ebe no nsia ne nya ne nte se eye gas from ejaga bi apai wo eye Sambra Hotel wo Kumase Adum ama ampa ye bo modern eko ne koduro ye ne adansefo anu mugina wo kire se omuso omutete wa na omute se gas yaji boom na so mukɔhwɛ na se gas no na apai no nti omuye fast no muwura ho no mukɔhwɛ oma na omuwo ho na omuye se aduane no na omukire se ɛhɔ no aya na maami bi noa jollof ene anwamo ɛwɔ hɔ ɛtɔn nti anopa no omaba adwuma ma na se omuye aduane a ombeton na no na omuye omuguso omuye aduane na omote se gas na apai nti enipa fa na ɛyɛ aduane wɔ hɔ ne de gas no kan ma mu pra yi pa nti omoye fast no mkoyi wo mo edo mko Konfanochi Teaching Hospital omuye no mo frɛ fire service for ampa fire service for de osia ye yo ebeduru a omudundum januma bibibia eto yem na ye no omotwetwe nkomo no ye twe omo ne kakra egu afidie so nti ye beba matifo atie they see and no pay your ha to the tia and say boom the pie by ne hu say ni pe pra hu nya awot now ye do mu pie nkofo miensa tie yes anu na ama ejaba ha na nkofo wo so ho nti they were trapped until about some 20 minutes until fire service for eba the fire service for ne buy na on be here there so mo here and on my cordon off ha nti the other ones they are waiting for police to come and take police investigation and then the necessary things will be done yeah they na ye boy
ho say be kwa adwuma nti de yeti ya ne se pai ana gas na agi bon nti bi mu kura hurufa epumamu esifum nti omo mapra ana de yeti cylinder no ono so ne hunam nyina ro omo de ne koji so omo ye jollof ne anwam omo be 4 ana apra around 6 o'clock na nyina yeti ya nti no na they do omo no aduano ni ra ne de na ote abontena workers na we inside nti na me ne omo aso na we inside but me pie e betena ase nti na time na me bo omo hihye omo na ma pie ba ya na yeti say asana say obimro na mkofa aboy isu echi e de omo ba ya na ebe pija ba ko beto na ebe they can talk time na me so if you betena ase it seems around 6 something they have from 550 to 610 so incidents na okay within that range but say so sound no from there and I remember rush into me jam bag na me nyina wa na me fa e ko frame ko for say o me boan because na me come ne be ma so time na me wa nti ebusuafo say na adansefo a ewo ho edito yanim ya bede basi solo ewie ye breniti ye fancy ya why ebusuafo ya mani boni Solomon ni mo na sabe wode ye enkrai free edum kumase bia ya ene Sambra Hotel edie nim hwe sen from Jagasi Twaibi apaya nka nyame afafia nko ye ne kese eba Otec 1029Fm pese mu cafe fi mu ka ya ye hwemu bi ama hwemu no adadi pefe se enei emaburu bi no mu yomo Ghana emeyimu ene obia obora draso hoduma okoya no okoto adu ono ankasa pe de ebeboa no ama ne mbe mayo atimi akonkan de ebeboa no ama ne be ma sabe mpreduasa watimi agoro sasa ewo mpem oyo oba nso a de ebeboa no ene omusamo okoya oti adoni dina na chese okwa akoto na no na yaba pro na ye ne wono omutunto to enuro metre eye pharmaceutical companies ni bi abo ho enkomo ye di kan ade ani ekre eye Oson chemist na ye koduru ya no ye ne amanfo bi ebo nkomo ohodom ene mpanimfo bi no a omudi djuma ohodom ebo enkomo efa ho ene omo tra se enei di akoba no se emabuni ene oba ya dre omusawu di okira ne se ebi obi adi hu adanse na oba beto ya eno no enya de a eboa enipa apomuden na yensentreni Antoinette ama nyame wone de binum ebonkomo sei eno church semu wode tire yen ye shop hanom no endra etai kopa mekami enu ho asem ba ko efe ne cyprodin na cyprodin eyadro bi a onoma emotim didi etim so mawoda and normally ya na enya adra e good for omo fa afro any ade ufo afro na onoma it's not advisable emwa na biem so adra mesa ka ho asem biem ye adrefe ni Lydia eyadro bi a emma ne time no pa neso e was side effect be bria omunim amonum e de preventive pregnancy. That's immediately after sex you take it to nullify the effect of the semen. Now, your friend emergency contraceptive. Emergency happens mostly once or twice in a year. But brina tanum sadruna omunim se onoma it affects your period. Because it menses how I will say siba. It can affect your fertility and a whole lot. Tine media mumba ne bitum for sesando ne die. You seek medical advice because it's too good for you and mama no so church mo be ho ntiase bitim no ade emergency bitim no be 5 times in a week, even more than that cry you two mo for and me pesenka even your public education about all these drugs and be ma enyema yefo na boy nyina abuzafo oyiwa ose eno ena eda hodom no ema binom ne mema binom do mope totoro nuro ya wonnom a emmoa wonnom akasa eyedie emu asem ena mote ye no abuzafo ensem a ye boaboa no se Asem Beba Dabi kase ye bo no ehe ya na yede nyina da esie ya fra bitemuda hene na kwasi wusu echan menimenu aba eno ba efia aboadua na kwasi ansa na ye bekọ no Holy Family eye Paris what as town HSL what the revival so ko be so we nanu
na nsapan wode be sese so agye won na so abompa ya dimpa ya no mpa ya agye nyamema efi obunsampo ntremu na we ne yesase ne ya kosi efiada says it that so say you are not alone na opanipa obekasa wase Reverend Father Louis Cecilia Edu Poku anado obedi dwumedie ho chiam very Reverend Father Dr. Stephen Jantua assistant priest Reverend Father Stephen Longa Edu Poku Canessence say yasase ene kosi efiada ewo St. Louis College of Education na church premises na de be besa sanwumre no nsia kosi no ngotwe empemu na yede akwawiye tietu safo biara se nyina yemom ni medimpaye yo yes also na yakọ Sister Erica o UK abrochimemu ene wawoda enti Sister Erica ye wo hye wo kwaso nkoso wei efi obatan kuunum obatan kuo no mu nyina se omomo awoda pa ni titru ani Sister Felicity enti obatan kuo se omo wo hye wo Sister Erica awoda pa yes also akra dia kan ye wo 1029Fm Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Unia, Pavi, and the Black Smokes mixture no. Malaria drona. Ani, say nam sa. Ubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Aye no bie no. Say e ko malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong de bia. Enti Pavi E support immune system no. Na Plus Smoks no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonu ato, ahoamra no musa. Ache kura 4 days na Pavi ene Plus Smoks mixer wanom no etutu malaria na se kura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa Pavi Plus Smoks ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu kan o pharmacies na Herbal shop FDA age edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. O wejajai. Abua wa mo se wo to make kinkai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne band combine swa, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, and Naka, and so I'm a prover into a batter pian koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me, I could chew akoton. How many students who? Na, and no crowd dear. What table one say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master kuswa, a here one more, at to phone call put to a station wa, and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer from 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Plus Smoks. Hepa Plus mixer. To malaria na se kura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. Magie dure di pa. Pavi Plus Smoks. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu kan ho. Our pharmacies na Herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDAG edwede nkrato yafu. Medofopa. Adia bakwa emma self-confidence. And it say good oral hygiene. Enum apomodin. Obey obini ni di nkoma unsretchre. Esanse wonim se nka ana pampan efi wanu mu ba no. Oha obi enim. Eti won so awutie me.
bra by Grace Dental nebe no dentist mo hwe wanu mo fama wo bɛyɛ scaling and polishing na wo sentem bibi ehyehyɛ mu bia no yenye yimpiepie ma wonum enna ho wo de wo sene so abu tu pɛsi esiesie ne ade bi si so ma wa bra by Grace Dental ana wo de wo sene keka tu pɛsi e ma ne gina abra entu a ye hwɛ wanim ɛwɔ by Grace Dental kaka ne hawo abobo ne wo simu ntokro emoye tuntum umpɛ ne saa ye twɛn wo ɛwɔ by Grace Dental ne ayɛ ho adwuma ɛde ama wo ana wo hawo ne de yɛ wo sɛ mmoa bia ni hɔ by Grace Dental ɛwɔ mmoa ɛde ma wo by Grace Dental ɛwɔ breman ɔsɛ kwadwo DVL ne nkyɛn pɛɛ bibia ni amien kasa 0244 97 68 05 Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, bo wotumi atwa won wase. Me remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma o sentim yen say twa se wo ma wo ba de no ho hye SHS online mu. Ni edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti eboa mo ba nya abotre sua de sene ono ape. Etasumie no, esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niam a enkewo prospectus so te se sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee pe ena abetua. Etasumie sa, akyerɛkyerɛfo a wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni ewo hia ode besua de o SHS online eye laptop computer, internet, opepa ye desua de ena enkankan ahohye so. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fa no ho nhyemu ne ya. Adofonom October eye bosumi ehwehwe obabia no fumo se djua bia kwose babia na eye pink month World Health Organization eyi bosome nesi ho se sa bosome ne de obabia manenya wadehia na pomoden djuma yani ehwehwe no fumo fama wo se de da ye afibia mu no by Grace Medical Center ayaresabia yehwehwe ma no fumo on the 14th of October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no eye benada 14th October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no so yebehwe obia adwonso mu yesa hwe siche dodo a ewo mogyamu mekyerɛ sugar level wenyina ubetua 50 Ghana cedis pe entihwe no so na fa ho gyedwumadie ni mu by Grace Hospital ewo Kumasi Breman DVL ne nkyɛn pe osai kwadwo area hwa DBA ni amienkasa 0244 97 68 05 yebehwe wanim Asem Beba Dabi. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo Asante. Otec 102.9 FM. Kakune bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu wo ha Yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha Wuko tie Hefa Piao Asem Beba Dabi aye ni na sienka ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma nyuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso ninkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemadwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden omo dia ene se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwebio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade atɔ bebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma
ase kan emu no tuturo nso omo paaba omo da subusua ye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia emu brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo woni nkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ani mas nya sa no mo tie o mo ka se aduma no mo ye no emra wo mu obi ani mas ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo ho fi sa bre bro hwiri kopum bra odu obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be Asem Beba Dabi. na bibi atoye no awurade wa ho de yin tumi no ense wo manya kokudu emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen Amen. Aja nyame shirawo. Amen. Me da body ase. Ona boy asida tosumienu akoma mu mpanyifo ne wa bejafo. Asem Beba Dia Dabi. tosumiensa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yeso aka kira me nuanu a mu ba ne se. Se ukọ awale abisa. Kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi. Ukọ awale bisa. Na ye nyinkyira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyira se oba we na ye odia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwiye se obi kọ awale a o misa nyakopon se wo ni nyakopon na se busum na wosumu a se wo kọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyira o se oba na wo kọ wale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kira na kwa ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon e kire no obapa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ni tina good timi da radio ase yes ya dase Asem do Beba Dabi. cross examination aho yenko nyankyire mu ni yakire cross examination very good okọ ye no obra anim otumi bobo nsuo maako dunum ni yakire meboa na ase memoa bobo nsuo na obobo ye ma me ne kono nsuo ya mebu frɛ ye bobo de kakra etiefo ye nyina ye nkan na ye hunu ensududo no wadama hyase ma me antoa nyama antoa akonodi ayanta tobo menrase hyase tobo ase antoa nyama akonodi ayanta ana apepe techima aboa kirewa Techimai bochrewa ana yi tobo menra ne ntem nye commentary why I never last in pie ha Techimai bochrewa ana nsuo nanka ana abijan bobo nsuo nanka abijan bobo ana nwabe abijan bobo Asem Beba Dabi. na nwabe ana efeni sen yi adubia eyensu ye da hen manso adubia na sehudi aso sehi Asem Beba Dabi. Da wa efendua enti sehudi aso ana mede kasa yi subin odi subin eka ho ana mede efeni se kukubu ofen me bawo Asem Beba Dabi. ofen ana enyinam ofen ena enyinam ena me wa enyinam so no enyinam ena de ebio di so amede boy no ebi ka ho a wure fi 102.9 ma me yin say ebi ana ebi wo ho ana me wure fi abade me kai a me boy na mabobo no enti ebetumi abase bi wo ho nso a wure fi na me kan o ka se nsuo bi de Madina o ka ho bi me pa cho Madina ne de on de man frɛ no ho na me duru ya abale kan be frɛ me no o frɛ Madina bo de bi ti wan frɛ Madina eno kwa de me duru won na me bisa mo kire no mo ka se Madina ti wo mo na ka kire o ba cho me duru won na me akasaka se ko konfo kro mu no ana konfo bedu no kire se nsuo na me ka se da se won Madina na me pa cho konfo no so wo meba nya konfo nkire mu asem ne yepe nya konfo nkire mu atiefo I repeat for you in Asem Beba Dabi. ewura no afre ose ofre antoa mesra momon kan ma me twroe man kan antoa akonodi ayanta apepe nwabe bochrewa asuo nanka
Abidjan bobo edubia se hidi aso subin Asem Beba Dabi ofe ena nyinam munya say 14 ensuo maako dunai ena ewrei ede Asem Beba Dabi na de ya me ya ne se krache na nkasa no a eduai ne kofa bai ono ne kuntunu pomafo no oda so tia so mu yi Asem Beba Dabi ile Okay, awiai oduma nkuma nyame ayeye enka udin. Enawiai oduma nkuma nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no. Adofo ne adehye awiai yema yenho aha. Yema yenho akwaba. Na yema yenho ye hiehyia. Emfamra Otec 1029Fm so ene eye wukuada ene ye da fofra twedi ampototrobo nsu kwa me basa yi adom no wasan hwe bio odoma nkoma de ne afem ye ene wiei ye hia bio na ye ba besom ye de adesua ne ade kire dwumadie no ene ebesom ene wukuo yi na ene wiei nsem a ye de ba no adofo ne ade hye sebe ye se ye adesua de na ye de akire ye ho nso ade enti ene untwimpen wa fidie no atwimen na fe oba ye social media platforms ne nso so a ehye mawunuanum nya adesua ne ade kire dwumadie no bintie no wonhwe na fe wadwen kire bi a wowo no wonfa ntum na wonfa mayen ene wiakro ya me se ka wo bio se eya like ye na follow ye eno beboa
da biara da yɛbɛhyia wɔ afidie so saa no ɛbɛbɔ wo nka yɛ wobɛtumi anya akwanya no na wawuram na wo nso wabɛsua deɛ na wo nso wabɛkyerɛ wo nso wade a wode nam na ɛna wie adwumadie yi moada a meburu wadwenkyerɛ nso baabi a wode firi a wode ba ɛyɛ afa ka ho bi na fatum na yɛnye na yɛnkan ɛmu bia nso nte wo nka awia yɛwɔ Be Love Radio foɔ wokɔ Spain a ɛnɛ ɔnom aboa de mu do ɔnom wabiebiem dwumadie no ɛtwagu sɛ woba United Kingdom ne nso mu a yɛwɔ Sahara Radio ɛwɔ hɔ yɛwɔ Bruni Radio yɛwɔ Amansan FM yɛwɔ Abawa Radio ɛne yɛwɔ Patmak Radio ɛna wia UK foɔ a mo monitor yɛn nyinaa no nyankopɔn nhyira mo na ɔnyɛ mo kɛse ɛna yɛwɔ Be Love Radio nso wɔ Spain ɛnɛ ɔnom nso ɛfa show no live ɛne yɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV ɔnom nso abɔ adem ɛnɛ Sky FM ɛwɔ Columbus, Ohio, United States of America ɛnɛ wia wɔnom nso abɔ adem ya wɔnom fa yɛn ɛsɛtie yɛn mede de Krobea Nana Yaw Asante ɛnɛ wia yi ɔgye amanie ɛnɛ wia yi apɛsɛmaka nananie ɛnɛ dai Krobea Jata mene wasan hyia biu ɛwɔ afidie so a yɛba abɛsom ɛnɛ mabadwafoɔ wɔ ha ɔbɔ ade akyia me wɔ ha agya kwa me nso ɛwɔ ha ɛnɛ oba live ne so a na wa like ya share na do comment atum na obi anso ate wonka ɔbɔ akwaba ye agya akra mpom nyankopɔn adom ho yɛ pa na nso so adom kro na ɛnɛ nso ɔdoma nkoma ɛde ɛnɛ ukuadai asa adom yɛ na yɛhyia sɛ yi a yɛse yɛsom agya kwa me wɔ hɔ ɔde na me wɔ hɔ good ɛnɛ nso yɛ da foforɔ ɛnɛ nso yɛhyia bio na yɛhyia sɛ yi a yɛ na deɛ hia me yɛ andala word no ɛne sɛ yɛ ba bɛsom sɛbe awia yi yɛsua deɛ kyerɛ yɛn ho adeɛ no na yɛsɛ som abadwafoɔ ɛna wate wɔn ka no ɛnɛ gyataba ɛnso wɔ ha aberewa bɛtwumasi ɛnso ɛwɔ ha saa nso na Esmond ɔno nso ɛwɔ ha ka yɛn ho bi ɛna yɛ nyinaa yɛ ba bɛsom ɛnɛ nana sika mahu sɛ wɔn nso aba ɛnɛ wie nana sika memoakɔ a babusa sɛ ɔmpɔ no ɛmu te sɛe nyankopɔn nhyira nana sika na ɔnyɛ ɔkɛse paa wate Francis Ajay ɛnɛ wie mahu ɔse nana yɛ Krobea Asante papa bi ɛnɛ yɛ midweek sɛ ɔba kegyetia Franad Plus Enterprise a Francis Ajay menso me ne mabedwafoɔ nana Krobea yɛnso yɛ wɔ ha yɛabɔde mu paa ɛnyɛ asɛm ketewa Mary Cruz GH awia mahu sɛ wo nso abɛwuram ɔso ɔgye aman nie apɛsɛmaka nananie Krobea Jatanie na ne yɛma ma ɔpeafo yɛbo aba so paa ɛne adwumaso no a daa ne daa wo nso wodwɔ ɛde ma yɛi commander mahu sɛ awia commander wo nso aba so ɔsena na yɛ Krobea Asante wada meburu ɛnɛ yɛhwɛ live ɛwɔ Mampontis 2 lands nana sɛ yɛni hyia wɔ afidie ni so sɛ yi a na yɛni agye paa Saibo ɔsɛ good afternoon father good afternoon Saibo wo ho te sɛ nana sika no ɔsɛ still handsome nana wo ho da so ɛfɛ yo batie bro medehye nyankopɔn nso nhyira wate na ɔnyɛ wo nso kɛse good afternoon na yɛ Krobea Asante ɛnɛ me wɔ Sawaba Konkas enso nie nana yenso ye hwe wo hapa ya enya asem ketoa nana Krobea ene o ye live and clear obaja chepram so a adof boati nie abedwafo no yenso ye wo hapa enya asem ketoa ya badem ene ye hwe Sami K o se Krobea nie yeah Sami K nso nie ewie ma onso akwa abawate Stanley CEO Emma Perry J's Fashion kunsu eno ose akora menso meni madwuma yefo no yenso ye wa ha na yenso ya bade mu pa ye hwe na na sika onso wa putioja na enso awiei oba be kanyensa J Max eno ose you are the king of motivators akora ya Krobea Asante woma yesua de o na me maami Elizabeth Abna odum na wonfa ni agro wodo papa sewia awiemfo yenso ya bade bu pa ogoro mensa no na na kwa bo ya minsu bepiem esi onyuru minsu bi firi ha ba bedu na ye ba besua de enne len eno se Atlanta fo
Nana Krobea US Atlanta for yensu ya bedru na obodwuma yɛda mo nso ase eburu sɛ da ne da mo nso mo baso na yɛnimu nyina kabum enso som na ɛna wiai ya no akai bibi na wahyɛ ne nso adeɛ bi yɛfrɛ na aba sɛbe aba amekan ɛyɛ de edua wa wani tua sɛ yɛwɔ nneɔma ahodoɔ binom ya yedia sɛbe yɛde naba ɛne dua mom yɛhwɛ sukuu ya yakoi yɛkyerɛ yɛn ebi wɔ hɔ no mo a yɛde ne dua ne dua ebi wɔ hɔ no mo a sɛbe yɛde ne dua ne bi ne dua ebi nso wɔ hɔ no mo a sɛneɛ ebe fifi ho no na yɛtu bi ne yɛde adua saa nso na ebi wɔ hɔ no mo a yɛde aba no ɛna hyɛ fam na muntie aba no a yɛde hyɛ fam no sɛbe sɛ yɛaba osuro fi a ontumi nyini medane dua ana wo medane sɛ aduaba no tie ne yie aba osuro fi aba osuro netie aba sɛbe me de me mpenetie asɛm ɔyɛ aba o ogye wo hudi ɛwɔ mu sɛ saa bayi a okuani no ababaawa no abranteɛ no wabɔ amena bi ana wɔde dua bi awɔ fam na wɔde ne hyɛ mu akata ne so no sɛ wosuro nete a otumi nyini bedane dua na ɛyɛ daabi dia a ɛne ene fa ho sa aba yɛwɔ nipa bebre me mako suku enam suku amako ninti adwuma we de mede na maye de bi kan no obi a me university kɛse wo din na mi wie ye no wo ka kyerɛ me sɛ me nkonko yɛ adwuma krachi wɔto pan no krachi wɔto akokɔ nam ne jollof wo ko wie suapɔn kɛse ɛnɛ sɛ adwuma no wɔyɛ aduane ebi nom tonton waache nom ne de keka ka ho wa bo degree ahodo ɛsɛ so ɔbɔ tie o sɛ to de bi na wo dane wo ho abagentre a ɛkombekun wankasa tenase planema wo ankasa wo ho de den no de ɛbɛba de sese nipa binom a wɔtan wo na wo kyiri wo bɛyɛ sɛ enka wo ya aba ode wo hyafom nim sɛ wo hyew ɛhyew ɛne anie ya no ɛno bi bɛba ɛka abrabɔ ne ho nanso bɔn ho panyinam ensuro nete no yenya wo bɛma ana ye wo ba asase so a ye de wa ma ɔhawo ɛne amane obusa ho saa de weida sanka bibia bi wo wiase nanso sɛ yɛwo nipa bɛto asase so ngɛ de odi kan yɛ ne so osu sɛ wansu a nipa a wɔno no wɔ leba room hɔ no ɛbɛfɔ so asa akwadaa ne besu wabusa ho saa de redai wabusa ho da sɛ nka se de wɔ hɔ adenti na nka wɔ ba no yanka sɛ ne wɔ tɔ hɔ a wɔnsere nanso ba ɛsɛ sɛ yɛfɔ so ma usu kyerɛ sɛ yɛwɔ gidie sɛ wansu a akwadaa no nyɛ kyeba onya nkwa wɔ asase so enti adɔkotafo bɛpempem no ne bua ne ɛpan sɛ bɛyɛ akwadaa ne besu wonya so nyɛ no wahu sɛ yes waba atiasefo adenti na ɛnyɛ sedeɛ na ɛsɛ sɛ yesu ya wowa mo hawo deɛ na bɛba ma nipa su wa kankan bi enti sɛ wo ba asase so deɛ yɛde twa wo funuma ana yɛde ma wakɔ aba ana wode bɛkyea a wɔne abɛto wɔnom yesu deɛ a ɛno nso ka abrabɔ ne ho bi enti kanyan wo ho bɔn ho panyinam na woyɛ ne saa nkakra yɛnyinaa yɛbɛtu ɛna wie Krobea masɛm nie ɛna KKN mehu sɛ onso ɔwɔ ahoma ne so na awie yankopɔn hyira pa wate sɛ daa ne daa wo nso o join ne yɛn Cortez Ganta ɔse akra Krobea good morning ɛna wie me nso me wɔ ahoma ne so yɛhwɛ mo ɛnora adɔfoɔ asɛm ba yɛnim ya yɛka yɛ ɛwɔ afidie yi so na ne yɛ mamunatu ne duabɔ awura no a wɔbɔ dua ku nipa nan ma sebe mienu bɛda awusu no
n'asɛm no yɛtoa so hwɛ o nsa meka no adjective a mede aba ɛyɛ awura na wo dua no de woyɛ ne hwɛ ne yie kyerɛ sɛ wɔnhwɛ yie na yɛ bɔne a ɛbɛdane wo adjective yɛde bɛto so deɛ kɔbaa bio ɛne sɛ wɔne owura ne mpena twe a wɔnom kɔtweyɛ ɛde babaayɛ megyina so ma awura ne kɔbɔ dua no ɛnora DNA ɛkasae na DNA kasa DNA ne kasa yɛ nyinaa bɛkyerɛ sɛ Amina sɛbɛsɛbɛ nyinsɛn no ɔkɔfa bɛhyɛ agya Moses ɛnyɛ ne dea ɛnora yɛka yɛma agya Moses hu DNA ne mu asɛm apɛ wɔte akonnwa so baabi agya kwa metie no atua so mu bɛɛma esu anigye adane na werɛhoɔ na wotumi hu sɛ nneɔma gu ne kyɛm ɔko ko silent battle enti awura ne deɛ se dabi DNA fidie no anka no kora ama me hwɛ DNA ɛyɛ 99.9% sure DNA ɛyɛ 99.9% enti yɛkɔ fitiam yɛmaamo nso mo de madwen kyerɛ bae ne nyinaa kɔe ne nkɔkamfua no deɛn na abedwafoɔ enso kaayɛ ɛna deɛn na agya Moses kaayɛ deɛn na Amina enso ne nabusua kaayɛ ɔba de akyia me akra sima kro fabri fiatiefoɔ ne yɛnto aso yo akra yo tiefo ye kɔe ekohyia fitiam na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ kwan a yɛbɛfa so asomdwe bɛba yɛn yɛbota yɛpa ne asomdwe nti yɛsom ne sa asomdwe maaye a yɛnyaye nti yɛbra a yɛkɔhyia yɛ no yɛde to ɛyɛ Moses anim sɛ agya Moses yɛkɔyɛ DNA no ɛse ɛnyɛ ɔba no ne sɛ nti ne sɛsi yɛ deɛ yɛn nim ha ne krata ekuta yɛ deɛ ohun so abrɔbɛ akwadaa no ɛnyɛ ɔba nea wopɛ sɛ woyɛ bia no wobɛtumi ayɛ sɛ wopɛ sɛ wosiw awura no na ɛka a wabɔ wogye a yɛyɛ wɔ hɔ yɛwɔ sɛ yɛdi w'anim koraa yɛbɛdi w'anim ɛno ɛna agya Moses yɛ ne sɛ neɛ wɔbɛkɔ akɔbɔ n'abusuafoɔ amaneɛ na wɔne wɔn akɔdwen ho sɛ ɛwɔ sɛ wɔde kyɛ a wɔde bɛkyɛ ɛwɔ sɛ wɔsiw no so a wɔbɛsiw no ɛna ɛyɛ Amina nso deɛ wɔno no wɔse ɔbaa no deɛ wɔse daabi ɔno ɔnye nea krataa ne ka no ntumu ɛno nso so yɛ maa no te aseɛ sɛ ampa mmara no ma no ho kwan sɛ otumi kɔ na ɔkɔyɛ bi foforɔ fi sɛ ɛyɛ emogya mu hwehwɛmu ne adeade etimi ba sɛ ɔbɛkɔyɛ bi wɔakɔyɛ baabi wɔ baabi so wɔyɛ adeɛ wei wɔbɛkɔ baabi ne yɛ sɛ yadeɛ bi ani omogyam nti wɔwɔ ho kwan sɛ ɔkɔyɛ yɛnsi ne kwan na mmom yɛnyae ma ne sɛ ɔno nko a nkɔtena hɔ na ɔnkɔyɛ ɛmfamra anaasɛ yɛntimi nyae ne sɛ ɔnkɔtena hɔ ɛberɛ a wɔpɛ ɛna waba abɛyɛ yɛntumi ɛnyɛ ne saa ɛnea wɔbɛtumi ayɛ sɛ menye ntum mfie mmiɛnsa ne wɔnkɔyɛ menye ntum ɛkyena ne wɔfa kwan foforɔ bi so na akɔyɛ ntese no wɔma yɛnhunu ɛda a ɔpɛ sɛ wɔkɔyɛ no baabi a ɔpɛ sɛ wɔkɔyɛ no na yɛnkɔ ne yɛkɔ adeɛ bɛsi biara no yɛn nso yɛbɛma yɛtiefoɔ aso ate ɛno ɛna yɛde to awura n'anim ɛna awura ne sɛ ne wɔtwetwe ne ho nti yɛyɛ sɛ saa ne teɛ deɛ a yɛama no na wɔtwe baako one ɔnkɔda na ɔnwe ho na wɔnkaakae ne tirim sɛ neɛ mpani sɛ kaakae wo tirim ansa na wadi aduro no ɔnkaakae ne tirim na sɛ wɔkae sɛ bɛrima baako mpo ɛbɛfaa n'akwan mu saa berɛ no a na wɔne owura wei wɔ hɔ ansa na nyinsan no bɛba no a na wɔnkaakae ne tirim na sɛ biribi saa wɔ hɔ a wɔma yɛaso nte sɛ nso so aha no a wɔteɛ no ɛna ɛyɛ sɛ wɔbɛgye atom no ɔdwetwe ne ho a ɔnkɔ na ɔtwe ne nyinaa ɛhyɛm ɔnkɔdwe ho ɔnkaakae ne tirim na deɛ bɛsie no ɔmɛka nkyerɛ yɛn sɛ ane wɔne bɛrima bi hyiae anaasɛ wɔne bɛrima bi anhyia afei ne atwa to a ɔbɛyɛ ama yɛn ne sɛ ɔbaa na ɔbɛhyɛ da a ɔno nso deɛ no ɔde akɔyɛ ne deɛ no nti yɛnyae ma ne sɛ ɔno ankɔtena ho mfie mmienu mfie mmiɛnsa menye ntum so na yɛnte hwee daabi ɛna saa deɛ ne na ɛnyɛ bosom so deɛ ne sɛ deɛ ɔno no osusu no anaasɛ honhom mu deɛ ne nti baabi a ɔpɛ so ɔkɔyɛ no na ɔtwe ne duru a ɔmfa mmra ɛmɛto yɛnim na yɛn nso yɛnka ho ne yɛnkɔgya no na ɔno mo ɛnkɔyɛ akora sei ɛne yɛbobɔɔ so ɛnora ɛma ne kɔsiiɛ mo medase eburu ɛba a ɛna ɛyɔ obi na ka na sɛ mo se when it is coming it is doing
ɛna wiai ya won komo foforo nsobo awura babi wo manim ha oba tuntum ya nkeka wanim me de wo ya oba na nkeka wanim seyi ya na manije ho ya na manije ho pa nkeka wa no sebe wo bitumi twibro so enso adie kefe na no amehwa aware bi na mse sa aware we die be ye dipafo aware pe abaya no ontwenanim na utumi se naturally beautiful ya no mi yetumi shada kofa obi a wo be ye ntwitwie ne nko awo na adaka kakraka ye bie ha ne ye ka hasem ne ye de hewura ha ya munsusu nka ntwema ya munsusu nka na etode bi aya na ebi kura yehu ebi nso di sivu ebi di sivu papa sani awatia kaka ni social media fuyi pani ko hu eho na abete ewura akwa aba yeja oho te say yankopon adome ho ye okay odi de say bewura pacho ye frame me enu Mary idia dodo na adi ni me no enu Mary me pachan Yesu maame de say Mary ti Yesu maame ufre he na ba ha pacho mi free patase eho na ate e pachan ufre he pacho mi angasa de mi free be kwai eho na ma mi free where sante be kwai ni pachan be kwai this year na dia na do ba kumase me pacho me ma me papa be wo mi ha se nti ha na ya tete mi ti ha na me ti free me mo frase o ye adwuma me pacho me ye adwuma be na ayo me pacho me ton paboa force paboa ni bi eno na me ton children na ladies na men me pacho ebi abi wo pacho okay ene Mary edi asem na de waba yenim hasya wasem nase frim fitiase no na afi fabra ba bia aba beduruma mintie yanko da me da ase so ama me sa akwanya we de enya bone enso e bone ma asem nyina ne say na me ko school sa time na me 15 years ena me ne be ma bi twempena na be ma ne e friend Isaac AJ na be ma ne sua adwuma ena na me sumi ko school enti enkrabo ne semu na me de ko fa anyinsen na wo gina sai wo school sa time na me gina JHS2 a mbe ko 3 one ne started trimp na wo gina sai me ne started trimp na me gina JHS2 na afeni aba foforo na say first term e wo JHS2 me pa chan e na wo start nyam na twen pa chan suku akwada to aso me pa cho enti empana twen ni mu no e na nyinsen bae no e na me yese mewu me ma me mu nyina yese ba bia mete no yeti mission house nyinsen ngu na wo JHS me pa chan wo ti mission house ka chan e na akwanyemo me pa chan e na aso bewo me pa chan sa bre na wo mfie be sei pa chan sa tam na mo 16 years to aso pa chan nti awo nim no me wo be ma e na ma me mu yese ba bia yeti no mintimi entwempena mi twempena na menyemye o ma be hu se ma be wo ne de o mu se mpana twem na mda so ti a o mbetumi enti sa de ama be ma no me ye me ho ade e na be ma no so ene na busuafo be ye me ho ade o mba me ho ade no ye kwotena akokoben ne blanching ti ho na ne ye tinti abrabo no mu na me ton pia water sa tam no na se sa bre no me fan se o be 17 years mo ene ye do ma aware me pa chan 17 no me pa chan to aso enti pia water ton ni mu no ena me benyin sai me ba otoso mienu na ese se yete se awarefo obi akoy ono na boy na osua adwumusua ga na made mpaboa ni bi enu bi na osua no patase market Isaac J no me pa chan enti mpana twen ma nyinsa ba ya walem yetim ena me yese sade a mintimi ma ono nkwa anya adwuma me wa koton pia water na me de ba be support no ti 2019 me be ra covid na mu se menyem me ba otoso mienu eno ko ne me ye ho aperapere se menyingu e ma me ka se da bi menyingu e ma me wo nti me be wo me ma mienu
ti asete no ye tim na ye tim enkura mienu ye boy bla e de nim se ya start ye boy bra ena be ma be ka se na adwuma sama ye basa ono osuansa no dwuma ti gise wode sika na hye adwuma na wo ye nase ena am se sade amekon papa obosin abo na wo de astati adwuma no ena me call 2019 papa ma me 300 cedi say me fa nkonkoma be ma no fa nya adwuma ukopɛ sika firi wo papa ho me pa chan so de brewu kunu me pa chan mo de ayadwuma me pa chan 2019 me pa chan and o ma 3 million me pa chan to aso na sika no kwa no asemi ba pani lance sika o de koye lance sama no so esanse ne ba ni mi a me ho chiri minti na o de ma me ti yera covid na be ma no be ka chan se sika na hye sika na anyina hye enti no me pass mi nkan che me papa ena me koka chem papa ka chem se enye hwe ne ba ne me ma boka na se ma beji sika na se sika na ma enye hwe ti papa jai ma sika ne kai ti asetem ye titi mu ana boy bi minim ne friend dance ena boy ne ka chem me friend boy na me se dance se me kuna me ne ti wonya adwuma o ena os omla bi nchi market na hono obi wo ha obobo leda wontimi bobo de bopa ti sa de bebo ne pa na wagigi hu ska sa ntu sa na okọ no ye kakra na onye ska kakra sa tam na me so ma ton piota na nya kakra 2020 ne menya kakra na me se sa de a 15 million me man mu 10 million no de ato adwuma ne so wa wo ka kire be ma ne se wo wadwuma a wo ye no wo mani mu bi me pa chan me mani sika na amakora ne mu bi wow no de ato adwuma ne so ti me diska ne ma no 50 million me mano me dinka ma ne 9 million ti eche no ka chere me se watoto ne ma ne nyina na ka selection enam de 1 million so na ye 10 million enam de me 5 million eto ho ti etete wana sometimes ne ete nkranza ampa me ena o si ofi nkranza ampa me e ba keti ano traffic ewum ena lorry fare no so reni to obe stay wa binchi ho obe stay wa binchi weekends no wa fi ena maintenance se mate enti atete wa afi wo twa be bosome ewo ho sa weekends afi weekends ne dura no ma bi mkra na mse no bi ane ma hyehyɛ se traffic ne ka scario na wotwe no abafi na wotwe no so a wo mafi no si esi opeso ye na wotwe mienu na wotwe mienu free na wotwe no ekɔ na wotwe mienu na wotwe mienu ewa na mente me ho ase ɛna me frɛ boy na nam ne so ma ne kopi abinchi ho no ana mse danso Isaac ne me hyehyɛ mrabi wase obebe fie na wotwe afi na wotwe na koye na wotwe mienu enti mente me ho ase ana wase hye ye pie me ne me wife na me wife nso de ga bi di na chi bae ema ye konom nsa ana mse yo eno ano no wase eno ano no ohu se Isaac ne ga no aba ba ye na fofo oni ono danso ne wife na danfo no abaye na fufu again ba adwuma mu obeta na nchen ma ne ye adwuma nyina enam si yo ma tinti boy ne ba fie na msa Isaac ge ba na woni ni pie ya afide say woni na abaye na fufu a won ma fie na wotwe ni bi na ba na wotwe mienu wo say first kwa de me nsa ne kama no na mpo hu no na se no me ne nye fan bi na obi etiam se me pese mi hu a memre edwom hu anwumre me ba beto ge no ani Isaac ho ena me tete no to aso mprensa me hu hwe ba me che wo moda ti me fra Isaac no ena me say Isaac wo he wose me wa adwuma mu ena me kate no fi be 2 to 3 minutes me sa fra na wo ba na apeke call no ena me se mpa cho me hwe funura wase me amini funura ukunu number no me pa chan abeda ne oba dia me pa chan ade wa ye call da vet ya na se de ena me say me pa cho Isaac we wase wonne ho ena me say Mary ne yire ne me wase sa ne yire no a ono so ne mpana ne me wada ena me say wotimi nya akokoduro ka asam kire obi eyire sa osean na mai mienu no kwanya mienu bi atoto bi mai ho o se wo ye yire a ono so ne mpana no wada tina mete boy ne kasa wa akire say ade nti na wapeke ne ko na asa woni ge no so opere so say edi nti na wapeke ne ko na anadwo no na nukwanya bi kasa broken ate bi chemi because me di mi nyina acha boy ni mu say me ne nete na akọ wi ase say oba peke ne ko say wada
ti ho na me gidi afiri boy ni mu ba ene yete ti yetiti mu ana boy no ye di ntokwa sa me ne girl no e di ntokwa sa na boy ne ye say sa dia o free abinchi wona ba fie onko abinchi ho ni biem obeba fie da bia sometimes na ma wo me ba otosum yenu akodi ma mo na sa dia na me ba fie timbedru fie afim ba fie a minim se be ma na sesa me da so ne netia da bi okwa sa anya na otwumi no na otwumi nsa na mse da bi boy nse na otie na oti na sa dia me fa ge ne number no make kama adwuna kire ge no bi ko minim se ge no ho na oti afi me frɛ danso no eyire sɛ ohu sa Isaac ba baabi omotremu ti fe yiase ɛna ɔse hwɛ na Isaac no ne nati fi Isaac asesa ne niam ba fe yiase one ge ne nati entu pa dan amutim no kɔ ne kɔhwɛ sɛ ne niam wo ma ampa me kɔ na mkɔhwɛ Isaac niam ni me nkwa niam na wo ɛna am sɛ kwase ebu na boy pese obu me sɛ obi a me kɔ school na ne ma wo na nkora mienu abamu na school kra unso akra bi ansa mfa nko to school dem de mia na mebua wo se na we na ade tua meka de meja no matena mba bi mehu se me nko na metie enti nya enimu na mema bi bae ho no mo na be enan o mba ye adwuma opata ase wo no eno mo ye se ase me ye obi a me so mepe sewe pa manim ti bla ni hu me no no say o ma betina ha foforo no mo pe ba bi a supermarket ye den ewo and am so sa dia mo ye ready a mo nyina mo nka ho ne yenko ti ye kɔ ba bi e twam na barbering shop bi ona me kunu nete ho sa atam se me fa me nsan ko ntie de wale ba ntokwa na ba yentem ti obi atene ba bi ti edu wa na me say me kwa ma fa me nsan tene so am se me kunu na ete ho no me kunu na mka se me wa na ntokwa esi no na ete ho no wa na boy na sɔle aba wono mpena fo na mo a na wodon se tene me so ana msenya me mpena o no asama se e wande no kwanya meanim me choice me bombi abonten wa besa wase agu ho school boyfriend KSTS enchen hwa o sama sigu ho no ana mse mebo ni bibi ko ma ne mo me mfa me hu ni e hwa o yes o me yes me bo no na no bo me hwe ho ti me nso me second boy operation into operation ni mu no moja obo me hwe wasa moja start say etumi ti one day me hu hwi be mu say de madru fi ti me kwa na makoto me bra pen na say bra kofi ade Isaac dey me hwese wa bo me moja mpo na etum na me bla nso etu ni sa akom e no ko ma adwuma mu ho e no wa fa anya agoro woni me nwa keto no omo bu boy na nkasa ti boy ne master echi me nwa keto no tum say ye mfa mra nhye yensem se die nti na obi ababu nwa ba omo nso wale na manfra busuafo na o mantena se anka na ade mra hye onsem abo boy ne de ono so ne na ye adwuma bibisi e ba bebusa no enti sa de a odi menwa na tum yenko police station ekọ police station ko be menwa na ekọ ebedo am se maame awale ne menwale bi mti wonfa boy ne nsankoma no the moment an nsa wo me ho ne de wo se me no obi na mo a odi ne sa be keka me enti sa de wonfa ne nsankoma no asa obi ayi nani o ma yo mu so mu pa awaleja na o mu sura awaleja na mse da bi boy ni mi swa mi di agura mewu awa abla boy ni so ti on kwa mi nso am do ma ba asase so ma mu so nim se pure water na meton am de hye nkwala no enti no mesra mu mu am na mi ko twa awawe ni awan so eja ya anwale no court bi anaka ya mebi efie de ne wale ya nkọ court ya nkọ ka me ena me kwa ma me abusuafo na mkọje ma me nsa ne kodi ho no ena papa nso de ne de ba ne kwa atwoma ya be ho na boy ne na abusuafo ekwa ni boy nkuru ne ma me ne papa ena ne nwia ma miunu ena na ewo ho ti ye boy nkuru ne wiye no ena omo se boy ni ho enti omo frɛ boy na manaba ye wa na Isaac anim santan ena ye boy amani Isaac se onya me ena me se be ma wotene ne nsa bo oba nso de me ne ntena one wedding ka akotwe mpena atwe ni mu no wasa ateno nsa abo me de me ne wontena tikikikiki omo so omo nyensa no agi so omo hene ba na papa se omo ja wale no hene bi antim enti nya de so omo betwa ma ne hene ba enti ebe ya pepepe na papa ja nsa ne to so no de odinsa kwa ahemfi a osan fa mafi so be ja nsa na to
na boy ne pa me nam ho a wonfa ne santene so sa na yere me ti ho na dane ntokwa nti obi ye no se nkura wo montamu awale ambeja dane ntokwa ye se be da wa hwa akwale ene ye de bai nti ye de bai no ene firi ne bosumi mienu kɔ ne miensa so no na ohwe nkola no ena mde kwato ne master na no ne ye adwuma kane nanim na ne master ne frɛ no ena o se no na wo bosumi bi obama nkora ne 50 cedis bosumi bia nkora mienu obama mu 50 cedis this will be a 25 cedi 25 cedi ena msi mi som me ye adwuma me so maboa na 50 cedis no eba bosumi mienu pe tobo enumere daddy yesu maame de say Mary Bema no say bosumi bia nkwara ni mienu obema wo mo top money say 50 cedis enti akwara ba ku bia de wo mbosome say 25 cedis ena wo kan de yin si mi som to aso ena mi som nti 50 cedis no eba bosome miensa mabi ti ne on November infancy ekowura bronya ni mu no ena odi 200 cedis ebre ma mi so fanto enkrane sa 50 cedis ba miensa no mabi ti December ena obre ma mi 200 cedis so fanto ntade man kwara 2021 asem na minimum okay TSC 2022 mu ebe pin 2025 yi Isaac I friend kwa meje nani hu kwara ne da enkwara no so ni ne 10 pesos da from 2021 ebe pin 2025 ye iwu mini ni jana ketwa no wo infie mienu ogina ho a ebi enya se no wo se na obehu se ne ba akra no de Isaac begina ha ohu se ne papa no enti me friend phone so say bosumi nsi atwa me friend phone so na say Isaac enti wo didi no mu da wo de nkura mienu aba asase so enti wo didi na sa wo men na wo ye wo kai wo ma no o say me mabai so na aso wo ma no ti show mu enam so de ena de yemfa ntokwanto nche obi ani di no yonko atem se ofre me odi matem mi sumi di ni bi obi anyemre obi edi no yonko atem akwai se da bi ofre me a ono no pagya de yatama mi sumi di bi se ye de sane akateko no enam se na de obi ani no yonko atem entu de yemfa atem bi nto nchen da ben ena be man kra niska de ma bi boni dwueni ana o se wo de me ye adwuma bi na adwuma na me ye no so me so a me bre nkra niska na mse mate daddy me friend no second boso me ne so yi matena se ama boso me na so wu na me friend na wo se mi twa obi ama nipa na send biska na nipa ne send biska na mame enam si yo me tena se ma de achi enam sa friend no wo se still na nipa ne first kan mai na 50 cedis na wo me ho na mse enfie mi ensami o ma o meska 50 cedis menye minyi sika no ti me ka se minyi sika no ena o kate ko no ti emfa nsa bosom yachi na msa afre no ena msa Isaac se nipa no bosom die onsa ka sika no ti sika no we o se mi ni bi na msa wuni bi ena o de ko ne to so o de ko ne to so me msa afre ato anso msa afre no ba na because ma adon kwa na ne be ma wo na wo hwe na ntimi hwe wo ma hwe wo mo ho na shame na msa he wo yo ba ni bi obema di we dimia wo kasa asem we akere me ti gane ka wi ano kate ko no eche na Isaac na afa afon frem na mse wo frem me de wa ukro mu nsuo ene anto anyama abra nkura ne mu ba kokura do kan boni kro mu nsuo ni din oba wa frem no bra ha se nsuo ni meti asem ibi ye frem ne sai ye frem no nwanwanso a pachan eda he eda atwoma yabe infinfin utre nso na ansan wadru yabe kuro nim wanwanso pachan na osan frɛ hwan bio me frɛ nto anyama chama wan chama dear I want for frɛ chama dodo eto de bia mama chama hon to me kakra da kokra chama wanya kokra no around the bese di asem na wo kan sa ya branti shiye ya branti 50 shiye dakro chairman wanya misko nanya chairman ye mfra na santimamu ankoa o Ghana ha de ya bra ya bra 50 nanso Ghana ha the whole Ghana enye
asantememu hankoa nipa ne fresh ma why across the 16 regions obia fresh ma why ansana yakọ other countries eno nso Ghana this year etuko nano asresem Nigeria ni abaya ya wafrantoa no de abo be media mijira ho masresem sei Nigeria ni o ya waba Ghana memu a wodi ne pa no wa be fresh ma wan de abo obi dua Nigeria man ewura enti wafrɛ nwanwasua ɛna wafrɛ chamai antoa ɛna yɛ de o ka de toa so enti me friends oni mi enam se se me body se nwanwanso a antoa nyama be man ni matena bu me ogina so na anu ogina phone so na me se be man ni matena bu me kwase a satam na me kura nsuo me na sisifom ana me se be man ni matena bu me kwase ankura nso da ntem obehwe omo no ora nkwala no enti se mudi nkrofo nsema omo dia abra nkura ne mu ba akokora besu se kom de wom a omo ni suo be so fom no mumma insuo no ensuo mun to ne so wure na mun tua ne ka na me ka sa ana o se sabe na ukura nsuo na me kura nsuo me nsuo no gu fom o ka sa wi ka wi am din nsuo no gu fom ana me se enti ba bia be frem ye beda ne dua no meba ene yawa de ma me gina so am bo dua no enso meba ana me de bo ne dua enti me de bo ne dua no me frem ne biem ana no nso frem biem ti ma me se o ho na oba fi ho na me so me kodwo me koye adwuma oba fi o de kasa ne bai se ma bo ne dua na ma friends so abo ne dua na ma me se wa ba fi wo ba fi no be wo so betena se na ne ka wo didede abagina nim wo kasa se me ho anko be hwe me pa because ma bo ne dua ti me ba fi na ma me bo mama na me se dua no de se me nye bi da be si na ma me kro nyi ni se ma bobo ne dua na me se ma bo ne dua ma kai obi ase me mo ne dua na me se ma bo mi me ko me se ma bo ne dua but esan se me nye bi da ni nti obi anim se me mo ne dua ti enkrai bi school na nse ya na me fa afo na me fe na me se Isaac me ka se wa wu nti se wuti ase enti wuti ase pa na wudidi da ana me dia ni brabo odua ivi me ka ho asem o ma no so akora enkura autobus enkura be ko school utiri mode na me ka sa ai meti mode se me nam nyu ni asem na friends so bom dua enti obom dua de me na me hwe o mo da wasa bom dua enti me hwe o mo ordinary ka say chiro sana me ka chiro o kan say me wudi amenka se na me hwe o mo dada e wasa friends ya bom dua enti ne me hwe won enti wa hwe o ma ana me so me dwene wan se enkro mo nyini se dan kura na ombebusa on papa ase enti me brehwe o mo se dan kura na ombebusa on papa ase enti sa dia me de ne beba ha na maboa me ama na hwe nkura nde se nkura no ni hwe ni mu no ye bi ni nya na ye ma no wo mitimi nya ni hwe ni mo ne so me ma no wo mu bi nkura no mu ye ma ye mienu nyina enti nkura ni school se ombeko school madi diska ene se ombeto books e wo school no onfe no me nso mefa omuntade him ene omwadwane di omu free school ba ti ma asama me de ba beda mu nyina no na no me kotna asem bi so ya ohini bi ena sa asem no ko nanim ena na frame no kasa Krobea we die wada me buru me pese sa asem we die obeboa me ne kan sebe adwen wo hoi eni ba ko fotrim na munim se ne nete eye oba ena ne maame edi dwatoa akosi nana so se bema oni ne baba no ewo ne ma enkwada miensa bema ne tiase nanso nkwada no de sesei nim se omo papa ewu dadaada adene a krache de hwe nkwada no enti abaya na bonkwada no adwene afiri wo mofra sese papa no wawu ememe sese ye ya ye ka sei ye wo mema bebre tiase a ya bo wo de awuto muntie eye sa ne o ma we bi ntie o
ɛyɛ saa nneɛma wei bi ntia enti yɛka na awura yi ɛnso abɔ nkwadaa na adwene afiri wɔn mu ahyaseɛ waka dada maka mama me kra ka se minya ka omu nim se mi nwam di mu n'achi ɛna yɛ papa me maka chom so papa ewu ma bo mane o mama ne dada so papa ewu ma bo mama ne dada so papa ewu pani no na menini jana na ni afi kakra wonim se o papa ndi wo na ketwa ne de o san so papa wo ya o se papa ne star boy mi nwam di n'achi ono afa de se ne papa onim se ne papa se meniska mi nwua no odi machi ne mankra ne ska ko school so omukɔ hɔ no munim se on papa ne mi nwua no aw sesi enkwada ne wei enkwada omo teme nkyɛn me no omo neti me no omo ne me maame neti ti omo teme nkyɛn ɛna Isaac Ajay ɔno nso te hen daddy Isaac Ajay yɛ adwuma okumase adum ha ya menim store kro yɛ adwuma wom mehu no gi run about pain menim so yɛ adwuma okumase adum ha ya Isaac yɛ adwuma okumase adum sese wɔ yɛ di adwuma unim so sese di menim so ɔte obi store no saa na menim no unim baabi a wɔte menim store kro yɛ adwuma wom ba sese di ɔte atwoma ya be hɔ akɔta ne maame nkyɛn wɔ atwo sɛ ɛdan na yɛ begya aware yɛ kɔ han yɛ no ɛdan ne yɛ ni mienu sika enti before yɛ begya aware na aka afe amadan na so ti meme kɔ no esan sɛ ya nam different man ta me niema bia ono ana de me bag mienu brɛ me ɛna me nkyɛnse ne me mattress am de kɔ aware yɛ de ba akokora ama na no me fa mbusa so wonu so didim ono nso didim oso wo didim ti mi jani nyina wo ho enti dan ne so yɛ no wanya ska renew dan no ti fiero ani tu no asa akɔ na chi e wo ni kromo nti ni kromo no wo wakɔ ni nchi pa chan ti sesi a Isaac Ajay ɛte atwema yabe me pa chan yabe atwema yabe wate sɛ wa ware foforo pa cho dabi me nte sɛ wa wale e kan ne mpana na ofrɛ me edidi matem sɛ enye me nkwa na mawo a me bejiska obema ho anase nye be no minim de nte ma ne ka sa because boy no obi a me nhye da mfrɛ no me frɛ no odi matem ti me mfrɛ no ba se me ho na ebe na me so na se ebi ho ha bia na me ni kapre kra me de be man kra na to adwane di a me frɛ na na wo de daddy me ni sika wo me ho na ma frɛ o se nkra ni ni di na wo mpena afa ena mam de ho ya bo ni dua na yawa de wo ho ye de sɛ wo da so pɛ wa de ada daddy da bi on de odi ni chem se kra da me pɛ na die nti no oba afa akɔ no ɛyɛ wo yama wo oba afa akɔ no kra de enye me ya sɛ asɛm no ka sɛ enye me nko ana me ne be ma wo a won hwɛ me hwɛ me ma sɛ won hwɛ na hwɛ na hwɛuma pachan abaya na ono boy na enam so ma ne kwa binchi no ema Isaac kwa binchi o de fa ne so pachan ono ne yere ne nadamfo no saa damfo no oda so ne te ana on de wadog na kofa foforo e ba cho saa girl na Faustina no on de oni na jai no akofa foforo ni Faustina ne de me ne to ani mu no na ai se woni na jas woni ni nya ba se de minim so mo to aso ete de a minim ba me de oka chem se woni na jai ansa na ye beja awade no edinio self to your way mama mfa mamma se one be mate na se be ma no owo ma ewo baabi enkwada ne ho asem eka eye between be ma no ene sa ba akro wo yire a wote awade asesesei you hu frim stay out you hu frim na wampa asem ama wo ho wo de ese ye moa bi na ebi a wo sa wo de beboa be ma no se fa hwe nkwada no a boa na emom se bi enkwada ne ho na wo kofa koro ho ana wo kofre ho na wakwa akotwa mpoa ho wan hwe ya obi be hye wa moe okose hwi meba okose hwi ne ye ka se obi ahye obi amoe wa bodua obi be hye wa moe obi de be hye wo be hye wa moe pai no de agina ho ama wo wan hwe ya
na okofa edua na wo boy ye no wo de ge ne ka ho bi di ofa akọ me ba try me de ne da ase o de ne ye de de ne ya ase da o de ge ne ye de ne ya ase da Otec 1029FM. manum krato manum ato okay arafo Mr. Ransford mehu o say good afternoon dad and adansi kusafo akra Krobea ye tie mo ade suansem a ya mo de maye wafidie yi so no nana yani so yani je and brothers and was nana is a shameful for a mind sebe ode nkwada bebe wiase na obi treating nkwada was akwan yi so enemre imu ya wo bie ye investment won ba ho minim kura no minim se cheduma se rural bank se wunya ko hope ye wo me bada ache ho ye wo me bada ache ye wo se cheduma se rural bank enemre imu kobna ne ofa woga na eka sa asem wi empatuamfo na wi mu tie nyina no nyankopon hyira mo na onye mo kese nso na untutu manamo nso emfa ensiye na kwame apia nobro eno ose nana ensem ha nene se ne wo wanum kura atui menso me saa manum kura ato menso manum ato miracle mame eno ose you are my favorite host Nana Krobea ya nushia wa fidie so a ye deje medase eburu boaten Elvis eno ose akra ya Krobea Asante yi nana ensem nu bi ha o ensem nu bi ha pa nanso awurade nyankopon ene yen boafo Sewa Gold ose good afternoon guys hello Sewa ohote say ye de nyankopon ase na nyansapo host KOB a very good afternoon to you. Why? Mama Chiao. Prophet Samuel Amwako ose Nana Krobea Mama Chiao nso. Mama Chiao. Kobisco. Yankopon hyiramo. And somehow Nana media me Chiao free Italy. Meva ama enie koswa na bo adwuma wate. Mateama medasi ebru. But then somehow, yeah, it must mention it kanasem. And somehow. Sabe bema nya da bia na ho ye. Hwe ebi ni ho a nya kasapa, nya kasade ka. Woni obi awo sabe awade na anya adwuma. Na nipa na frɛw bosomi aso ebi ni wo mese wo hunu oba wo hunu na no adura. Hwe ehyeni dodom wo beyi wo de beto de amawo. Hunu oba no aduro hunu oba na no aduro emema bebre ni won yire nom te wonim ono ankasa na yire anu aduro enti ba no wo scams watena so ebi ni fi a ye nyina ye bebuada wo behwem no afase no aye bibi di amane ma mo bepama no ho mo papa ba mo nkase mu ni di kwabra ne bi a wonni scams so ampo be ba banum nsuo ye nyina ye behram ra ne ada hunu na no aduro wo mutrim yo mo de wo yeah wo mutrim yo mo de pa hunu na no aduro ya krokro no wo se wo peska bi de afri oba ho na wo kire to kokum na wo kansam de edigu ni trim ya kope o ma ye kase ye koye o mo lie na ye de mama munyiwa no lie na ye de o kopo chale me koye ge ne lie na ye de enti sa lie na kire to bonsam tum unu na no aduro krokro no se wo krokro ba juntuni ne se obema we diade siesi oba no ye na koma so ade man no mani hunu se ono ne wakoma so he ma wati tia hawo fa obuo ma no mani ntiase ye se wo ye ne wo ye wo hema o de sa obema we diade secret na se ho no wa na boss anyom na ya kwa be mo hwehwe akatachi anyom ne mfa ba me siesi oba no ye na koma so ade man no oma no aduro no mani hunu se ono ne wakoma mu hema
afeitie fa obuo ma no ma ne ntiase ese wo do ne pa de sa obema wadi ade wobedi ade wey who say secret we ya tell you wobebre ebinie wo krachi Isaac Ajay ya be frɛ no no so the side of the story enso aba ebi ni hɔ a uni asɛm de san ka kyerɛ ba na de na besie awiai mia minua ba adwo ayegwa wabedru manager na sɛnea meka sɛkyeduma se sɛ wɔn mo wɔ me ba daache wɔ hɔ no sa account we mesrɛ sɛ wo yɛ bɛma na oni oba wo na mo anware mo ntemate na bɛma ko bie bi ma aba no ate me ba daache no ana oba ne ti aware ase mo ma na wawo wo mo no bie me ba daache account no bi eye mafutuo sesei se mo study a me ye program we no ade ba ko a mesua pa wo mu ne se school bie na ye de koyanim school bie na ye de free JSS eko SS school bie na ye de free ESS eko nurse teacher training university mo eni ade na emema enhwe wo ma wo ho asem bapa enti what na ho masade we ya a kire wo so bie me bada a kire bi bie e wo Sekeduma se rural bank bie bi fama no na wo bie ma no a ebeboa no oba pa akwa be bro yeja na ho to say nyankopon adom o serious crowd de ku no we dey ma konta no hard feelings o yire serious crowd de ku no hwe sane o siri ho womo adwuma ayefo no koto wo ma omanim te Sekeduma asefo womo ekọ field no se mobile bankers no womo kogege ama womanim te sane ono be kasa no wa wo behu awie yi Sekeduma se rural bank maame wa be kayensa obi a wotie na onim wase no nim se mo wo track record a eye papa ena wie tu yengidiem ewo mo ho na kire yen kwampa no na yen fa so Sekeduma se rural bank se yaba ne eno mo besomo a de emmoa ena mo de beboa yen oba pa akra yada ase na we de ye fa akwanya we se so achia obi biara wo tie yen awie ni achia Sekeduma se rural bank yen customers nyina susu nyina eye 8 branches ne 3 mobilization centers na ye chia obi biara ye ma obi biara ha se ena awie wo ma bie wo ma fidie mu ku ha na wo mo etie Sekeduma se sure se yakasa Sekeduma se rural bank PLC a na eye bank a eba Asante memu 45 good years ni ye home bank kan wa bia da anase ye home asem biara da se wode won bebo Sekeduma se rural bank a mfaso bebrebe na wubenya every Sekeduma se rural bank ye wo microfinance eno no se mo ye adwadifo a mo betimi aka mo ho abuom aba wobi wo hono mo na wose menkwa me ba beje no me mempenisa me pesi ye group ebi wo hono mo na wo mo afform association o mo wo groups bebrebe wo hono mo na wo mo pe bank bi ene won edija so wo ba Sekeduma se rural bank Sekeduma se rural bank ya wo sa akwanyafo no ewo hono de hia ne se wo bebie account ewo Sekeduma se rural bank se even some ye nipa 20 kra no mo ankasa no ebe guarantee ede amamu ho enye no se afe na wo kwakwa hwehwe wo bi anase wo kwakwa chini apo wasam aka kire wo bi Sekeduma se no sai microfinance na ewo Sekeduma se no mo ankasa mo ho no ebetimi eno no a free one ekosi enipa 5 aircraft no mu betimi adjoin ne sa microfinance no so ene e was salary account salary account no so no eno so no ye mamu bosia eno salary account ne ye de bie mi hode ni so kakra salary account no ye ordinary salary account ene ye corporate okay nti corporate ne ye adwumayefo
si yɛka sɛ corporate a obi a wɔyɛ adwuma a yɛma ne bosome akatua okay nti no sɛ wo ɛno no ɛnkyɛ sɛ meyɛ aban adwuma anaasɛ sɛ menyɛ aban adwuma a men qualify once a woyɛ wogye bosome akatua no nko adeɛ wo qualify for yen loans no ebi ansa na yɛbɛduru loans no koraa te sɛ salary account no ɛte sɛ me bi adwuma no ebi a Krobea enterprise na me wɔ adwumayɛfoɔ bi a bɛɛ sɛ du metumi abɛbia account wa me de wo mu nyinaa katua ne bɛfa hɔ ɛde ama wo sa pepepe nana oh okay sa pepepe okay ɛno nti na me hye ase no me ka say enye government nko ye wo government and private once a wusika na ɛfa sɛkyɛduma se rural bank anasa wo gye bosome akatua akwanya da hɔ sɛ yɛbɛbie account na ɛde ama wo okay na afenso no sɛ te sɛ deɛ na wo bi sɛ wo yɛ Krobea enterprise wo bie wo wɔ workers a ebi wɔ hɔ no na enipa enye daa na wo ho ɛyɛ de ebi wɔ hɔ no na ahohiahia ebeba nti no once a wo yɛ private a na so wo yɛ government institution anasa wo bosome akatua na maaye no ye fra bibi salary advance wo bowra sɛkyɛduma so on ma wakatua ne ma ho de by once a wo save wo hon manasa wo gye wakatua ne free sɛkyɛduma so rural bank no sɛkyɛduma so rural bank no ye bema wo bibi a wo ho entro na bosome na eso a yate wa de kyese wo di betwitwa wo ho ahokyere bremu no sa obi a enhunu wa asɛm na kyese wakoka nti ne dabia no so kwa ahohiahia mu a ɛyɛ wo ene wo bank no sa pepe eno ye private ya bebia account a ye de me salary fa ho na aban so de sa pepe aban so de te se de private for agent no sa kwanya na so na aban for de hia ne se wo account wo ho no ma wo sika no se wo ya aban a wo sika no efa controller ebanko ade a ye ni problem good sɛkyɛduma se ɛbɛsom wo asum uyiye okay ɛhwa no mate sɛ mo wo product bi nso a ye frɛ ne smart loan ye no de mo hyɛ the design for aban for no ɛhɔ no nso kyerɛ mi mu kakra na menhwɛ smart loan no ye loan nwanwaso bi a ɛno no ye de ma aban akatuafo nko a ɛno no sɛ wo save wo sɛkyɛduma se sɛ wo save wo sɛkyɛduma se once a wo sika fa accountant general hɔ no controller nko ade wo ba ye frɛ bibi affordability ye bɛ hwehwɛ wo ayi ni mu ni ye hunu de ye bɛ ɛde ama wo ɛno no nyɛ sɛkyɛduma se so wo account na eyiwo bia once a usika wo gye wakatua free controller ho nko ade wo qualify nti de nti na say no wo tena ho no mo ama ho a kyerɛ wo nti no kame kasa ya no na wafa wo ID card national health Ghana card no na wo de boy ewra ho no mo abie account ansa no mebu se wasɛm foforo bio no ye kai mahuso obi atwa me wa hasana na Krobea ma me won mo number enti bobo sɛkyɛduma se rural bank mo number ye fra ye benyamo ema yen ansa no mebusa our next question okay ye number ekosi wo na nkasa ho Mr Michael free ye ho kwabna free ye ho no number ne ye 050 168 27 37 050 168 27 37 na another number okay ewo ho no na in case so wo frɛ we na se eso aye busy a number for frau be set me epusu no ye 050 161 79 24 050 161 79 24 okay manager me ye oba dwedini me ye be me dwedini edian offer na sɛkyɛduma se rural bank wo ma me ye akrate sɛ de na me hya ase America no sɛkyɛduma se yatre yenta ban mu good nti no offers bebrebe sɛ wo ye dwedini sɛ wo ye
efom farmer kuani ne nyinaa no sechaduma se ye bieyen epono mu ewo honom obi honom a wose me hye edwa ase me ne dia me de behye ebehye ase anase ma hye edwa na se na de me wono aye kakra bi sechaduma se ewo honom se ye beboa sa nkrofo ne nyina anase saafo ne nyina no one de obenya no wo sechaduma se rural bank no ni se dabia no me kasa ko bie account no wonye bie account na de wo ho bia no me ye dwabini a obe recommend susu account na ma me recommend susu no eno so no enya se ton wade awie na efabra ye na nkase ye beba wo na asa na se ye beba waso ye honom no aba be jiska no ye jiska no so na ye be record egu book nim enti na no book no obeba no sa pepepe na ewo machine so a ewo bank honom no enye se meba ne atete bi afrim ni a wo beto no sa sika na wonsabeka enti sika na wo to no so no enu so ne ebehwe so de ama wo loans no enti se me yedwadini me nimu didwa na me tu susu ni bia se me kwa ahohiahiam na me hia bose a me tu bi gibi wotimi gibi dodo wotimi gibi dodo wow wotimi je bosia bia wotudin a anase bosia bia na wo wakoma no epe eno no yemfa enipa megina ho nkase susu went to abosia no yan de no yan bosia na yebo no ye twa ne se susu na entine enye utu akura utu a wunhunu tine da bia susu na woto no enu a ho say ya 10 cedis na ne ye baba beje kakran wo beje ebe wie no na wanhu se waji susu bi enso so ne na wudwade enum no atre ayekese saa so na akuafo nso no obi wo honom na wadokua no ene spray a wode betokra abo efuo no eso kra no wonya sechaduma se wo honom se yembeboa wo saa akwan na eso ansana me bada achene de memo aka ho asem akere me ansana wako enam interest wo hopa nanso dinkan kire ye ba bia ye bewurawura na ye hunu sechaduma sententem ne yaponko openentem ye pese ba kire ye mo kira kwa sechaduma se ye main office ne wo sechaduma se krom honom na ene ye branch ba konso so wo sechaduma se eno ne sechaduma se market no edwa ena edi nhwani mu ene ye wo adra nso no ye wo GPRT for building na mu ne ye wo Kenya ase menka ahafu Kenya ase meka kwabri Kenya ase abrosana se honomo anase ye ne matadi school no eme no ena edi nhwani mu oba angunaga nso na ye wo jenefu odwom honom na wo bisa ye na se wo pesachaduma se rural bank obia be kirew ena wo ba aboabo nso na ye ne post office na ena edi nhwani mu ena wo kwatafo nso na tafo ye wo club 600 honom ye ne mofretro school no ena ehwe animu ena ye wo bompata ni ye ka na ebinom adwen akwa akosi baby foforo ye ka bompata eye edum ye na nkasa edum he ya Boss FM echiri honom na ni ewo Moshi Zongo eno so ni ye friend enya no Timoshi Zongo nso ni ye wo second station honom na tinu wo hwehwe sa 8 branches we na wo ni sechaduma se a ye wo honom edema ni ye wo 3 mobilization centers eno so ni ye wo ya kanes enyinasu ewa adwira sechaduma se municipality mu ani ye wo chechere eno so wo afija kwa abre north de no ani ye wo adudwan eno so wo mampon municipal honom ansana meja okwan kura no me bada ache no ka ho bibi kakra bi kire yen na nhye yenkura me yenko bie me bada ache account ni bi akra say ye ni pay ya gusu aye wo aya Bible kra na kan wo say ye ngo ni ye sha asase suma enti ne ye wo aye sha asase suma idie na me kanfo ama obi ase
once akra no one my kra no na wa prepare no say me bayi de wo beto ho no mo na me wo me badaachi bi a me kwa bie no Secheduma Rural Bank de ama me ba no me ba ne beto ho first day na ma sha ase yes investment no de ma no say ya odru ba bi a onkwa ahohihim e bi a wo abrabo no wo fa na enimiam kakra ba wo bokwan na eto akra no ho no no nya sa foto na sesa asumye no de ne tiri eto so a na brabo nyina ebekọ totin more piafo afebo number ni twato na yemfrɛ mo pachowo number no ye 050 168 27 37 050 168 27 37 yeah what another number 050 161 79 24 na akra na ye chia Secheduma fuo nyina nyango customers nyina customers nso da si ebro manager ya da sefa arofo enamia menua ba ajo ayegwa ofri Secheduma Rural Bank PLC eno aba besumin na si woni namba ankasa no obobo ye no menua wutie mie se bibi nie na wonte ase a obefre enchiremu bi a chain de yakan so na wuhia ofra ni nyina no nsabeka and I urge you mishe wunkuran se branches are bubo ye urade ebe wo mu ko bi account no omo wo best office e de mam no mienu arofo ha ye 102.9 aha eye Otec Asem Beba Dabi dwumadie no na wasunguso a awia wutie ene Yesu maame enomere ono na owo yanim ha na ode Isaac Ejei ya one no awo mamu mienu na wote atwema yabe ena aba yanim ha na mo mi ntwa me ho na menum nsuo kakra akra me mini mu awe me ba ya toaso apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo eduro ye magenua wa bin abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso wo ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kade wom bia kire me. Oh, na edi be pa na medisi ye wo. Wo di bibisie me da. Oh me. Ademinim. Dia medisi ye wan say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kanesisi ana mintimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na krei. Me ma dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. So the Dawud ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na ewo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 020168717. FDA age adwadie nkratuo yi atum. Obi benya wo na free ade e na apomuden so yenhye nkokwan
energy, protein, dietary fiber, iron, vitamin B12 and C, omega-3, folic acid, molecule, and selenium, and a wasumdia good future life smart food aduanimu. Me protein you for Thomas B. Se o me jimediani bi nkosonhwe setimi sanya roba se wo hane achire. Esichire ya de mojabroso kokram ahotutuo o de epua. Be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam. De ne nase atata stroke. Ena de napos wa ye mre. Future life smart food bebo. Afei de aye abusua nchemfa. Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu. Sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire ya de. Sickle cell, typhoid, asthma. Brantia ne maba wa kwa gym. Mumpe high protein nubinto. Obaby o person yefunu ye flat no. We ya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani. Ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu. Encrine. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase wo ben sofa line alignment. Ena tema. Ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future life smart food. About that huban. Me ma sisi me pao. Na me papa nso uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adrun kitinkiti bia se wota free ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema yemre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifi ni peduani mu ama wo ho to free chese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Dabia Sanopo Awio Anumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he bi koho sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hade wonkwa na woni madepa no piao unime entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hade woni adepa hene no se me mwatira kwantam na me ho preme kumase hade adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa
wɔfa na sɛ brɛ kwasi sika wɔde mani frɛ brokyɛ nyinaa wɔde fa sɛkyɛdumase wura bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa sɛkyɛdumase wura bank wɔn te bank yi 1980 wɔn adwuma pɛnti wɔn atrɛ wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako ɛnwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers ɛnso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no sɛkyɛdumase wura bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nnwuma pa a wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gu so ɛtɔn shells no na share bi ayɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account susu account child account fixed deposit Western Union money transfer mobile money transfers interbank transfers USSD Momo from wallet to account and account to wallet Ghana Pay ɛna afei yi shish wɔn ɛyɛ bi ɛwɔ wɔn akakyɛ Saudi sika to sɛkyɛdumase Royal Bank branch bia wobɛtuma yi no wɔn branch bia oh saa ɛne yɛ menso no hiabosi a mede bɛkyerɛ m'adwuma mu na kwan bɛn na mɛfa so a mɛsɛ bɛka bie wɔn ma salary workers loan public and private nyinaa commercial loans agric loans ɛna funeral loan wɔn ma smart loans na no deɛ yɛde ba abayɛ adwumayɛfo a wɔn gye wɔn akatua ɛfa controller and accountant general sɛkyɛdumase Rural Bank mani agye wɔn hyehyɛ no ho paa ne mehu wɔn akyi akwan wɛ wɔn headquarters no wɔ sɛkyɛdumase wɔn bɛn edwa no edwa nso wɔn wɔ main station wɔn bɛn GPRTU abrosa no Kumasi Kenya ase wɔn ne Methodist asafo no ɛna edi nhwɛ ne mu Anwraga Onion Market no wɔn bɛn no pɛpɛɛpɛ aboabo wɔn wɔ asoase kwan no so hɔ a post office no akyi pɛɛ tafo wɔn wɔ club 600 Dr. Amuzu Johnson wɔn wɔ Bompata wɔn bɛn Boss FM ɛwɔ Edum Kumasi ɛnyina so wɔn ne nursing training college no ɛna edi nhwɛ animu Asante Mampɔn municipal ɛdidwai wɔn bɛn health center no Kyekyewerɛ afigya kwabre wɔn bɛn police station no ɛno nti sɛ yɛ afrɛfrɛ 05016827737 ana 05016179924 Sɛkyɛdumase Rural Bank PLC the bank with the vision sese de Dr. Foku wa woso no ho ampa e ba se edi nubrenua hini esa yare de doctor e de agine di ampa pa o e no bruwa na de na eje wakasa kasa ofa konkum mese sese de wo hia wo bi na wato nsam ntentan ono mu George we anase obi a woda na wo didi wonam obi a woda na obi na beda ho enam a mesre wo ya kan for Dr. Foku Herbal Clinic fama no na Dr. Foku de wo na beka no wasam akire me papa de se enim dadaada obi a pressure esikyire anase syphilis gonorrhea awo sem kura ye dry say onde de yakan yam kota papa yi ebe yen tenten ma ne saka ne de kura ai wofa asem wonwa me ko hu ye Dr. Foku aso ye ne se ma mi bi a woda hwima ye de na ba na wanya stroke Dr. Foku akofa emu ba bi aba wonante so a ma mi na asori agina ho a wonante a wokore obi a ne to asintini ye ne ya ne kotodwe ana afenso obi a ne sisi de Dr. Foku boy se wa menante so bi a wonu a ne pese woda dem ene se sika de yentimi nko ho o wo fa jaye na Dr. Foku enim ne dada ne de sika bi ekura wo bia wo de kwa doctor be show no ma won eduro na se kura de o se okuta Ghana card a wo ba ayaresa bia ho no mu a eka bia obebo bia Ghana card no be fam fa na wo so atua fa na wo pewe na wo pede ne mu twa me na me nkofrafra yarefo nyina mra fi se ye ntena se e ma yade enkuye bra Dr. Foku o fa twen na wo kono bi bisa ne number wo de ama no 0242155935 ene e kai se Dr. Foku wo pachi number 1 wo fo kai wo so be se wo chana mo bridge ne so ho no mo a wo ye adwuma frequency ada e de kopim fiada Ebusioni bibi na nsem wo de na nka kosia na de sua nya crowd na so rade ya dom frames bookshop and stationery sadaroma oh my god mebe or receive brofose akono ebi a obabi huma sua ekofon na opese osua huma ana okinkan hu na de yi a ni nyina e frames bookshop and stationeries how the books no e chapo esanza hey ya ne headquarters no e free motofo aso na kire crash e de kwa kosi tertiary level books yina bi wa ha ma obani sua de na bibia tumi nya fine OPGS approved textbooks ni nyina ahaya exercise books notebooks pens and pencils natara big and dark's brown afi bibles mathematical sets poster colors crayons dictionaries ni nyina bi wa ha omade anabra na ha de oba wani be keke izan say oman bia mpuntuo ejina ho masua so wo pa bia to abra ye de ma fofofo akoda na mpo oye bonfo kalata fa ho be don ye na obe bema frames bookshop and stationaries ye okumase asante mantemu ha anyone clinic abron sanim Roma Hill Asem na Mekan Odo Tobri Rural Bank echi wonu mpe Fresio 055-8474-607 Frames Bookshop and Stationaries Books in your headquarters Adofonom October eye bosumi ehwehwe obabia no fumo se djua bia kwose baabia na eye pink month
World Health Organization eyi bosome na si ho se sa bosome ne de oba bia manenya wadehia na pomodin dwuma yani ehwehwe no fumu fama wo se de da ye afibia mu no by Grace Medical Center ayaresabia yehwehwe ma no fumu on the 14th of October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no eye benada 14th October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no so yebehwe obia dwonso mu yasa hwe siche dodo a ewo moja mu metro sugar level wenyina ubetua 50 Ghana cedis pe enti hwa no so na fa ho djudwumadie ni mu by Grace Hospital ewo Kumasi Breman DVL ne nchan pe osai kwadwo area hwa bibia ni amienkasa 0244 97 6805 yebehwe wanim. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafo yakoya yasan babio. Aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi jumadi no. Enna wasugusua. Enna wiei utie. Enna wiei hweye. Enna wiei ebenech hebafo nyankopon enhyira mo pa wonom ene de hepa plus pavi plasmos no de fiasom 3 no eye wonom ne de aba na sadrom yensei eye nu a se wunya bi na se wononom a eboa onipadua na hoden eme gina yie ene me ne wo kasa ya ye kasa yi ebia yade nyaao yade san pa obi nka bi hyemu yade na firi na hora mesrew mana molto wura baabia yeton no Ghana ha bia na kasa ope hepa plus pavi ena plasmos enuo no eye miensa saa miensen unya ni nyina ye obia nsuo ye obia nso topa ye nti upensuo abetumi ato ope topa ye nso abetumi ato sa wononom a ema onipadua ni gina brane hwe sa wo ha wo nipadua ni mu sa yade etete o pa koto hepa plus pavi plasmos nanonom ema onipadua na ho odin nyina brane na nkuntia yade no ebe pam yade na firi nipadua ni mu ama ho ato adroi ema sebe infection setete mu ema sebe enemu yade amo obi ni atenka yesoni mu a woda hote setabo enya de pa obi de sebe stroke yade bi asikyire yade bi mojabruso bi otewa na nipadua no ba bi woso wanhwe yade asam kase bebra wu yade etete wo no se wodwene nipadua na hoden ho kanea de aka ye mfaso to hepa plus pavi plasmos na fa ye sa adwuma no na bebo awo ba bi eto nu bi akwa abenya bi why your number eye 0542 77 8572 and 059 1367898 and that traditional Dr. Dawood opanyini nyankopon hira pa no nya okese anuanom ne adofo se wo ba ejeso krapa edania enkane na Metro FM ni wom no sa danwa mu na Dawood ba hospital enso di ne dwuma na ye kan adanse amanfuo die e wo sa aso ye honya adanse wa wote wo twa de yi hwan na yade bi abeka na to ho ya wo je ne ho enye wo de ye asikyire yade bi wo de ye stroke nwodwe stroke pa na hawo papa no wotenete wo de ye mojabroso hepatitis B yibi ananam yade bi wo de no sebe ye se kokoram abeto prostate mu ana wo de na ye kese oba Dawood Herbal Hospital papa de bebo ema epa wo meme epa wo na sebe mo ya munya bi no mo lasop eye Dawood Herbal Hospital yeah ena mema sebe wo mense mu nkoyie obi die nkoyie obi nso die nkra de mpaja kra wo lasop ba bia obeba obenwa hoto eye jeso krapa doctor number nie je wate friend wate dia wonti asian papa nbechiri mu ama wate eye 0244 886437 and 020 168 1717 unya fresa homa we ya and we Dr. Dawood bejo so na wono be kasa na dia wonti asie bia papa no wachiri mu ama wo he onyame wo ho
Yeah, I'm telling you. Nunti na onyame wo ho heba. Nimdia wodoma nkoma de adom no wode basa nupa no abadwa so abasa nwei adanse e pie fa ho nya adanse wa. De edika ye basa heba ointment no. Na se wutie me na sebe enuoma bi nkoyie ewo nipadua ni mu. Meka wo de ye honam no ani. Untumi nyiwa wam because oseye bi age nipadua na boso. Obekwa adwuma ba wadwuma de nti na wa bre wo hia basa ointment na ntemu apropro se bi wura ba bia honam kankan nti ye twetwetwa ye ni we de hwane ho ne ade fa basa heba ointment ni bisrasra ebeyi ni nyina afri ho yeah honam wani de eyem wadwuma ena akwada keto a wawo no menu abai ya ma basa no nye ni nku asabra asram entosi ahohye ne pampers rashes yegu nkwada ene atigu nkwada so do ebi nka aba no kire se hamama ye de aye basa heba ointment no ejetuato enti abata nku no enie ene wo basa heba capsules ne nso se wo yefunu yade ka ne ho efie gya adum na nya adwo ye nu aduane kire se nipa asomasi yefunu yade na ka ne ho wote ho twan de hweye na nkuo koto basa heba capsules no bi oba wo nsabuo mu nye be ma wudu sinie ni mu a wuntumi ma wodofo ani nye sebe waye mre obi die kokko tumi pai na ne ho kire no yaka kire so cholesterol wo soro pe basa heba capsules no bi na yusu na bebo apa yeah baby eto no bi akwa abenya bi number eye 0244 267725 0244 26 77 25 and then make Kamfo Osipes Enterprise Ademao Uniado for UTME yeah there be a me catchero say enipa ohode eya maninye hwam enti eya perfume eye kama yeah na perfume dia wo pe dia ye gaia Asante maimu asante mantamimu baby a ya sheda wura ne baby a ya chini akope bie eye Osipes Enterprise yeah ade pewura intime Kamfo Osipes Enterprise de mawo o perfume ana slippers say ye ma ne mema de wodi de wodi ni eto e wodi so ne bo ne da form kire say Osipes for no ma na kofa ba e bo ne wo form o perfume bi te say Asad o polo o Club de Nuit ope metlot any other perfumes a egu ho a uturu se agye ho utwamu ane etwetwa yani ye be hwede scent papa ne wone ho a minua yi beto spray papa free Osipes ho ono no ode ne perfume gu ho na de come ma pese ya unya bi pa unya bi ena e ma ne so wode Osipes perfume gu ho ode call guy ho na ukunu mu pie bia o ma ni gieba yeah slippers ne ya Adidas ya Nike ya Gucci ya Hermes ene ya Versace ene dodo na wate ase betu bi koto beto ne nkronko bo ne ye Kumasi kageti Dubai he ya ne ye kageti Dubai baby a police station ne wo no police station ne nchen pe ena Osipes Enterprise ye wo your number is 0249 23 8370 0249 23 8370 and 050 252 0624 unya fresa kuma uya Osipes Enterprise yebeje so yeah no be kasa de on tiase bia no yebechirem na awurade fie heba center ye wo Kumasi kronom bosie Red Park onua wutie be Dr. Amanko aho asem na make papa no owaduro nwanwa bi a ye de yetremu adwuma wutie mi sa wo ye obi a wanya tremu problem pa no a fa ho bebo awurade fie na wo ba bewura ha se ne wuti no aye wo akoduru bia no ahoto beba mo anya ho pate se namu yade bi no akote emojabroso etwere yade stroke akan wato form wuntimu na twetwenwo waye mre wo mpam ana wo ba sebe ye ka wonsabu mu nye wunya ba bewura awurade fie heba center Kumasi kronom heya bosie Red Park kronom bosie Red Park hona awurade fie heba center yewo your number is 0241 09 3915 0241 09 3915 and a simple plus
yeah the trusted brand yeah unim say sabe make Simple Plus ho asem a de pafie nam de woko yeah enioma wa ha o yeah say wo be kumase ha eba phone accessories oh say wo pe phone accessories trusted brand Simple Plus de no yeah phone accessory bia wo hia bia no say eye papa Simple Plus de no yeah say wo pe charger de ama phone onua choose Simple Plus de no ye wo Samsung de ye wo iPhone de ye wo other Android phones no ye wo yam de che phone bia wo pe de charger de ye papa no enya Simple Plus de ni bia mento Simple Plus de na ye papa ene me kanam de akere wo o pe battery de ato phone mu wa ko bia repair bia ka kire say me ko tono Simple Plus wo ono ne de no no de tumma wo papa ntia be che wo pe power banker Simple Plus de na ye wo protectors iPod ye wo covers headset hands free earpiece bluetooth earpiece and neck bluetooth no ne papa ne ye ton yeah phone accessory bia wo hie bia de senya Simple Plus na wo ba sebe abolo we for ho na wo ko ma me nkira ho na ko why kumasi he ya adeshemai ye de Dr. Caesar so ye opposite ye di animhwe ugina Dr. Caesar animu ho a wotu wani hwe de opposite side abrosan na wo ho no for Simple Plus for na wo ho no na wo begina kageti ya Dubai get 2 animu ho a to wani hwe de opposite side abrosan na ugina kageti ya Dubai get 2 animu ho a esi wani ho no opposite side no Simple Plus na wo no for ko ubenya betubi koto betone nkronko kodi udwuma ya number ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 unya fresa number we ya we yeah Simple Plus for no bekasa why yeah 3p garlic mixture unto bi no mo ya wo ha ho edro we ya garlic edro we wonom a eboa mamuja di atrantwie ye woni padua mu edro we wonom a ema power for your daily activities 3p garlic mixture eni edro ne din ene hwiness ne blood pressure enyina yie hwiness ne cholesterol enyina yie hwiness ne immune system na nyadwuma yie na pone na poso sasabro to de bia no ho no kotodwe disease ne nase atatai watena ka mukura akokwa atenten wahuna mani o misreo enye den koto 3p garlic mixture 3p garlic mixture uko misi ya ba kolna ke ba dan he ba baby etu aduro bia wo de ka so pe 3p wawie wate ya number ya 0248928824 and 0201000021 no ya 3p for ya number and a voter drill limited adwuma ya fo nyina nyankopon hira mo nyam kese nkofo ne nim adwuma sei enra client bia mede ma wo mo na nipa ne frami na ni age wo se na Krobea enipa maako num ya wo mo na esie so wonum nim nsuo tuo ena mede wo ma ba adwuma ne ho aywa nsuo ne ma ya wo se akopem wo so voter drill for ba mu na be flow na mani age kire se maka de pa ho asem na de a kire no hwe wo pe woni enim nsuo tu pa eye voter drill for ena wi ye kan wonum wa animdifo no ena wo mu wo mfidie no ombe ye dwuma no ama ho ato se nkwanchanfo no bia betu na se problem bia ba be fa wo mu kosiesie nya ne kama enso mfama wo obekumase ahodwo da aban a ye main office ne wa hasunya tachima ne do ma nyina nso ye wo ho ye number ye 0244 299520 0244 299520 and 0266432210 out of and miami nuaba odeshi wo krofrum odeshi one maami kuradu and anakosi adema heya na mo a very good afternoon to you mechiamo Isaac Ajay mahai Isaac mahao jina ye kakra ma me o hote say
Oh, what to say? Oh. We need a kakra mame why wala na mu twetwa sisa. Ai wuni me no Mary. Mary wuni no. Hello. Isaac wuni Mary. Emotion network no na nse network na ankasa no. Enhyeda nye o ya na ho kyerɛ saa network fuyi dia na mo kyerɛ saa no data na no mbe ka kyerɛ sɛ mo atete data so say data wo to ya asa yi nasa aden Ghana dia kyerɛ sabe ye ho to ye kakra asa dipa bi chi sɛ Ghana ni Ghanaians ebenya comfortability kakra hwana anu ya petrol ho asɛm ba afɔ ma ye ka petrol ba hwɛ sɛ bi a petrol de nam yes huria na ese huri adai mama Ghana for you ade ye te so kakra bia no baba ye kopefa ya de ye sande 1 cedi se betoto so de abeto so mama ye ho nto ye kakra oh ye nyina Ghana for we should enjoy the natural resources and the business amoji in the name of Ghana Ghana ni nya comfortability kakra na no minister is sorry ye akwaro na ni eden sa ni eden no minister bia amfa bi Sam George ayi momfa bi wow ade afedia Isaac afedia otemenka dama tonka aha na mi busa say no Mary wunim no Mary ba sa wunim ne kwa ba so menua aba na me nete ade na me nete na o yere me pa sa o de na wo say me na o mamumienu ya o memamu okay why ade say we use the word mamumienu abaye yi wo yanim ha na nasem bi a wo ka no ehwehwe ya so sabe se kwabna na ebe wo mapa na won hwe made sabe enemre 21st century mu no entensi enti ehwehwe ya so nti na ame afrew awura ne se na wogina form 2 JHS na wuhu no na ane ne twempna na wonyem no saa bre no omuti mission house ene esogese ma o se ba bi omuti ntikire o ye ne ho ade na aye ne ho ade oni watu abetena kumase mwasa abe wo ba kwa ka ho ama abe ye mienu montamu aba abete awade ni mu nsem ye bebre se ye ya ye ka se be ye mfie 9 ne akire wo ma no wo mfie wo wakoka na sebe wakansem poto mana no kura wade ani bra bodua enso still ense sound so obehwe oma ede na abanti asasem we yesie Isaac Ajay da me da se pa ere nya idia ni makasa bebre ni nso mo ka ni na miti anga enso mo ka se no ni ma no nche na se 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 dima me ya kwa no se eduma me sha se ba kwa na me wom na firi ba kwa me ye so se na me sha se no ma mu nye ni ma no na me se ni ma mo zuna edidi ma mbidi kakla so eti mini dia ni asembia so asem wa ka bebre ya de put ma ka ne se no ni firi he o fa kwa de ma me na fa kwa ne ko ma me ma me na ni ma me ani edidi ma mbidi Isaac nyabotre mienyi ne nkronko mebusa awasem yime no ano ansa emfie na enie wo man kwada niska da awon oba ho na obebo wa kan se anse mo awose mama wakwanya yiwo ho ano emfie na enie wo hwe nkwada no yiwo ho ano oza okalo eni mma me papa eni mabusa fo wow the way entira tini ma mabusa fo Isaac Ajay tie oye bema tie me nkasa so oba sebe o maami ana wo papa ne abaya we nwoi abaya we ne Isaac Ajay na awo enti mi busa o simple question say is it true eye nokre say emfie nanie won hwe wo mane da obwa o ka se na ni me hwe nkwa no obwa o hwe nkwala na di say da so o so na me ja na me master na me mpa bozuma wo pata ase me master o
me guy no me master me transfer kasai haya guy me pass me guy no me nsem bebre me discussing me master so na o beje ebu okra wo mo na wunye ma beje me bakom me yampa bwana me na me yampa boduma me supply ma me master your customers for me ya o to so wo kan say ketia ase no me finish ya na me discount out I tell you so me ba mo ho me ba wo ma mo na me discount bro I tell you one minute it's me I can say 1 minute me ba ya ho wa ba discount ebi also me finish and discount out Sunday that wa celebrate Isaac me pese me hunu say e dey twa to a wo ma wo meska ye da be eno pe na pese me hunu da dey twa to e some dey me kan say me no tra wo buso buso me e say me bre e some dey say me bre e to me kan say me say no mu nyama me Isaac uyi masam na me busa ona no me say e dey twa to a wo ma wo manu sika ye da be da me ase wo de ni no se ndi akabi no ono to abaka ni se mbebre oka ase no abaka ye se me man kwani sa me ye nkra no Isaac ye o ye be ma o hwe wo ma ye mate o mo musika mate e dey twa to a wo ma nkwada ni sika ye da be da me de wa na me sidi scam no e bo ko timi sha na me discount no me timi sha na bon te me discount no kono aframe discount kwani ska da ujene ofele bisa nkwanista na mtenga yezene wa woni tia na mu nya ba bia me tina ku se ne ma mo na ma re ma batna ne wa me di mam di e ti me sira o se me nya di me bu wa di na me ya ka kla ti ya to ba to ma no da amini no wa tro me Matias ye wen to be anyim asem na no oba ketwa no se si o wo mfie sei me ba ketwa no wo 3 years one ne ba ketwa no wo ne ba ketwa no wo sei Our 3 years. Our 3 years. Uhu akwala na di say. Ba, enkwano. Lebo, enkwano. Le ma me na busu afọ be do muti sesi ano. Do be do muti ese mi so se. Sabu ka se ni ni bi nkoma ho. The best one say bi amo, ni ebe timeshia. Hey, obaketu ano yesi nya 3 years no wo yesi wo 5 years. Why differ to trim. So what can you say dia? What can you say dia? Nyankopon ya adoma ene eye wukuada efia de nyankopon ya adoma mihia wo ne wo maame ewu teke fem adwuma mu anopa no nkono why Isaac da obi adwuma na mi yo so wa mpa kwan ya wunya kwan enti wa na wa ma me opportunity no wo se esese ye nyina ye hia tie me krache mesro hwe mesro me di akoma mu fine ne wo kasa me ye bema etese wa me kasa butrem ensem a me busa wi nyina no etiefo nso wa ahoma ne so wo mu nso tie bi wo mu nso famu adwen wo se chese ye hia na maka se nyankopon ya adom afiada wo ne wo maame se ne wo ka no ma ye ne wo ne ga ni nyina ye nhia wo office anopa wo benya kwanya san akoyi wadwuma why me ba unu me adise me madam no all man permission ma ta o no eti de be na ni se ni ma mo no eno no ni mo bema be a man wan hwe ya enkoma we ya ye di ni se ye no ba ga mia no wan hwe ya enkoma we ya ye di ni se ye no e be kakra no wo be ba ha de che opa aba I'm telling you hwe bema wo be wo nkwada ba wiase na wo bema wo nkai de twato a wo ma wo meska wa wo kasa asem we wani nwu are you not ashamed of yourself? Are you not? Bema me say if you da yankopon ya adomo a o se wo ma me beba eye wo ne wo ma me fiada nopa brantem na wanya kwanya kontem no akoye wadwuma wa mpe bra wonya bre enti sere wadwuma wura na ka kire nsa asem sei na asie enti usere no ma akwan na ko Otec bra wate me so me ka se no obati ase me dia obati ase ka kire ne se na Krobea owo Otec 1029Fm afrew no wo so ohia wo ne wo ma mi nyankopon ya adoma fiada nopa enti wo kwa asan abasesi ya no abayi wadwuma wate mate ba wantiasia obetiasia wantiasia ubenya yenkra fofre to aso eno no de duru a obetiasia mo akwa sa wo pene sa ye beye ne sa de amawo sesi a ye kan isa ga no wabodua
edua na obo no wa bo asan de oge no a wo fa afo no e na ada ase sa edua ne da ho we okay udidi da we okay unim se dua no wanka sa nyawo unse sesi a wadwuma mu nioma nkoyie onse osika sem nyina asai ya wa anya sika kura mfa renew wodan ya o maame na wo ka se kire maame na oba tan wodidie no ma obi adie wa hu dua na nyawo na wa hwe ya ebe se usika sem sa ntu de oye be ma atena ho memma de obesi akire no ye nyina ebe hwe bi eye me enya saa sabe me ya be ma ni bi o ebe ma nso be ma bre wo wiase Bema bre bata nioma bi wo ho aye nkete nioma nkete enioma nkete bi enioma nkete bi na wogina wa wo ba ne kura ni mfie kura no wonnim wo so wo 3 ni wa wo 5 wa wo ba mfie wonnim da ben na twato a wudidi ma nkwada ni bi wogina ho na ade bubo adum ni adan who does that why na yesa eto de bia mema sabi we were disgrace to manhood brotherhood animal grass ye nam krachi we nti na de oye be me fiada mema na toto papa so atie for we nyankopon hu ye mobo na omoaye na me mpai bo ne se ruade nyankopon to mema eye responsible nsem onto onsem na sebe ebe ma he wuni bia uti eson kwa dia woni jata eni abompu no sebe aboa ponchi na no enti me mpai bo ne se be ma ensem nya bi sebe ya obegina brane o me otumi hwa wo mawo se wo ye de wontumi hwa oba no oba afre wo a wo bie na wo kasa bensemfo esa de kire no me mpai bo ne se nyankopon nye wo nsem de no no mfa nka oba ne de ho no ntumi mfa hwa nkwada no aden sa ne yo no o de asa o ma me ma bi wo nkwada ye ma wo no musika emfie 9 afa de wo hunyansa se me beje wo mo de akwa ma me ho na ka sa asem no ho na ka sa asem no wo hwe ya me ametuka ba wo madam na ne ye adwuma kra no wo adum ho na ma ba be ka kire na besre ne se wo mpam emfamfiri adwuma ni mu mwana mama brotherhood anim guase Jarenas akwaba moko adey yenya mudey wo abaye was 16 years JHS2 na afa ne nyim no wo mutimission house na anyim no ne yese be ye ne ho ade wakoye ne ho ade de na tu afiri ho oduna betina kumase obeya ne ko ne papa okopa achew je 3 million se fire aduma lockdown wo se ase onu ani nsu oton kakrakra no wanya yi mu se 10 million as 50 million introduce de ama ono ne nyonko bi onim ne wa binchi amwa ba binchi wo ba ya no aba be fa ge wo mebe fie na awotwe na eduru na awotwe mienu afa de e de basa ya ba se awade anagu hwe ma nso a wo hwe ma ye frɛ wa wo kansamfo ohia Jelinas garlic no we wo ma no nipa se nsasu onya ahoden kura de nante memma no Jelinas garlic no memma no yani a yedie no ene fama yen ala Krobea bedase ene yema yetiefu nyina ha ba abefo ntintan fidie ne so nso omso ayehwe nso ye chia wo mu gini se oba de adom primprin eye Jelinas ho nkomo ene Dr. Asem Fancha kese ema yetiefu nyina se nyame adom tikese a esonda ye pa no ena chese nyame nam ne so a Dr. Akeka Nubramiensa ede abedwa so enduro no eye heba mesha Jelinas heba mesha Jelinas viko no ana Jelinas garlic mesha no ya no na chese edi chese entren twi ewo chese Ghana mem ha bebia befa bia obia si Jelinas bebia befa bia obia si Jelinas bebia befa obia si Jelinas chese adia eduro no adwuma ebo na chese ebro adwene ntiase so iti se wiei odofo woda yare paso na abamubu aba anidaso asa se yare die eno ane dimboku wo mesrew se wotiasi nko ade wo nkwa mpanin se wo nkwa nso wo ade enti ebeboa ama wonsa kan do ni bi na watimi anu
ama apomden papa etimi ayawo dia itise a wotie me na wo hwe me a je doctor number no sisi a bra me kase ya ne frɛ no sɛ doctor ye ka wodo ho asɛm ewu Otec FM na Krobea adwumadie no so Asem Beba Dabi fani sisi doctor number no 0241 814677 0241 814677 for doctor sisi na enema be boa ama bibia timi akoso kama afi ye di garlic no ho enkomo obia nim emfasodi a ewo garlic nim enye garlic nko a eye herbs ene nyame enam nadom so say atiwe obu ho no ma obeka say garlic nyina ye de nyane ewo fiedi ye madibi ye kunumu dibi ye yirimu dibi nanso so ye wo kwan a ye befa so ye be prepare duro no na ye di amount ye no na Nyankopon nam Dr. Jerry so amani nimdia wode herbs akeka chese garlic ho a wode ewo ato ase a chese enya asem kitwa aduro dwuma edie ene chese adanse a edie akire no ebura adwene ntase so itise wiei utie me na chese utimi se wo obi a wonsa na atwetwen utimi se wonsa na ayetitiriti ke waposo eyo ya eyo hojo ade akye na wo sɔre firi mpamu a aya asɛm mesrew kɔpɛ jarinas garlic mixture bi ɛno no ebedi wakaginamu ama saa symptoms na wo fam no na de bia wa kompani utimi se wukunu ha na wo ha no de bia wo massage wo twetwen mesrew ɛyɛ kɔpɛ jarinas garlic mixture bi ɛno no ɛbɛboaw ama anyama nyina ayedi obi okura ne kunu twetwe no obewie no na ne kunu na tworo wan na nso so wo ba na ne kunu so betimi kyese obebo ase ene so so aya asem etimi so wan hwi na da bia ede ntokwa ne complain na edai ebe fie enti wo yo ba na wutie me na wa ho odin sem no ewo fom anyama nkoye wo ye bema na wa ho odin sem no ewo fom anyama nkoye a kɔpɛ jarinas garlic mixture no ɛbɛbɔ boostu ama immune system na ɛkyɛ ayɛ mbrɛ no aba fam no ɛbɛbɔ boostu ama nneɛma nyinaa veins no ya wutimi sɛ emogya ne entimi penetrate enkɔma na da bia wutimi sɛ ɛde wonsa ayɛ titiriti menan kokoma ayɛ titiriti mesrɛ obu wɔn so a wutimi sɛ ne nan no pagya na pagya kyɛ sɛ wɔde ne nan no pim hɔ wɔde pim hɔ koraa wɔ semente hwee ayɛ sɛ dufokyia no daabi ɛyɛ mogya no ɛna entimi ni afurusane enkɔma eti sɛ awiei wutie mi a wadura yɛ jarinas garlic mixture no ye no ɛbɛboaw ama saa nneɛma ya wo fam ni nyinaa no afiri hɔ ɛde amount ama wado ho na watimi asɔre akɔ adwuma ama sika ɛdɛ etimi abo abotum eti sɛ awiei wutie mi na nyawo na wodi hye bi na ɛfa saa hawo no mu a di wadanse akire no sɛ onkɔpɛ jarinas garlic mixture ni bi ɛnonom ɛduro no doctor ɛnam sɛ wɔdwene enipa ho na nyame adom wɔyɛ nyame sɔfo nti no wɔse onyere ɛduro no so wɔyɛ no moderate sɛ de obia nsa ɛbɛsa ne nsa bɛso so ama wɔtimi atɔ bia ɛdɛ anom iti sɛ wiei wutie mi a ɛbra wokɔtɔ no wonu mienu anopa mienu anwummerɛ awapɔmuden ɛna ACP asita ɛde ama wo woyɛ obi a wutimi sɛ diabetes how kyerɛ sɛ ekuro bia bɛda wo na ho kyerɛ sɛ enwua da kyerɛ sɛ wako me se waduro ɛyɛ jarinas garlic mixture obu nso a wutimi sɛ anwudua yare ɛna akana to hɔ wɔma ne nsa so a enyiye wɔma ne nan so a enyiye ɛyɛ jarinas garlic mixture no kopɛ bi no nom ɛbɛboa wadi wakaginamu ama entini no etimi emogya no etimi de afusane ama entini no apagya ama watimi asɔre afiri onudwu yale nim ama nneɛma nyinaa ɛdɛ akɔ kama ɛde ama wakɔ hospital yɛ test yɛsɛ pressure ɛna ɛtete hɔ blood pressure ɛna ɛtete hɔ a waduro ɛyɛ jarinas garlic mixture no kopɛ bi no nom ɛbɛma o pressure ne nyinaa aba ne normal na nneɛma nyinaa ayɛ kama ɛde ama itimisew awiei wotimi nka waduro ɛyɛ jarinas garlic mixture no kopɛ bi no nom ɛbɛboa woyɛ obi a wodidi anadwo wotimi sɛ wodidi na wokɔda mesrɛw obi wɔ hɔ no ma kyerɛ sɛ wakɔ kɛtɛ so a ɛwɔ sɛ nkotimi dama ne ho tɔno no ɛhɔ na ɔsweat paa wotimi sɛ ne home no esisi so because wama akoma no overload a kyerɛ sɛ ɛyɛ ni kwan sɛ ɛyɛ saa adwuma no etimi srɛw
okwo kete so na wuntimi na wutimi so wo bia odidi anajo wo fugina so kapu mesro eye jerinas calic mishano ebra ono no ebema o diet no adigest kama ama enema nyina aye kama e de amount eti se wo obi a ugidi anajo a waduro eye jerinas calic mishano ebeboa se cholesterol so e na wutimi se agi ni padua na aye boss wutimi se kesia na wo ye wonum suo kura kese chese bibi ka wano akese wutimi se sade niema no dia na wudi ama woni padua no chese pompia na o pompe mesrel edru ebeboa ne bedu akaginamu eye jerinas calic mishano ya no bema woni padua no ayi ni shape kama ama watwe ama niema nyina ye kama mese doctor number no eye 0241814677 0241814677 for Dr. CCA enema nyina ebeye kama e de amount obo so a make say na koma no e bon ten chese enyasem ketua mesro wutimi se wo humi no wote so a enyasem ketua obre papa etuwo obi a wo fa sa ha onimu a waduru ebebo ebedi akaginamu eye jerinas calic mishano kopebi no ebebo ama niema nyina aye kama e de amount obo so a wutimi se nani wo hwa ade a anaso wo hwebukuma ohuniye chese de bia se panie krampo na wo sina de aye panchan mesro waduro eye jerinas calic mishano ebra ono no ebema wo site no bibia aye kama e de amount ama niema nyina adadin obo so a make say chese ne chest no de bia wo komproni se ne bo wonum eye ne ya ekura ba ho mesro eye jerinas calic mishano pebino no ebeboa ama organs na nyame ya adum na ewoni padua nu se efa kidney liver ne sa ne mani nyina no garlic no e prevent aboho ban e de amount ama nyema nyina ya kama se de ti se 3 weeks bia unsuka na wo de ka na ko fitamu se yensesa oye ne nyema ma sa na wo se ni padua no eduru ba bia wo so usiesie no ebra ye didi na ye no mo no menka se da bi nu madu e wo so no madu eba ho ban ema nyema nyina eye kama eti se ye di nuaba no na soso ne health na ye betimi asa anom adi aka ho no ye no soso dabi ye di amangu ni wi a ye ni de na amangu no ne hono ana chese na bena no eye mani padua mesrew pe ekira kwan pe abibidu ekira kwan ye ni ntina nyame nam Dr. Jerry so aye jerinas calic mishade ama se no na emwo na wapomde NCP ensita ne ne emanyina anya kama afe ye ba ye heba misha no awiei ebia wo de awiei be wo de awadew onipadua no pochechechechecheche eye jerinas heba misha no kopebi no se eye jaundice na etitiwa eye jerinas heba misha wakoye test ye se ulcer symptoms no abanipadua no oboa no ayekro wachi bremu no chese etutu eye woja chese wo ye bibia enye chese aduane si wanima wan kotwa bia wintimi ni eyekro mesro kopa jerinas calic heba misha no ebeboa ama niema nyina aye kama wo oba wo bunsa ena ba ko na myeru na atwa eye jerinas heba misha no kopa bi no na niema nyina anya kama afisa infection enam yare ena etiti wonu kunu etiti wonu dofo a eye jerinas heba misha kopebi no ebeboa ama niema ya bubo su nyina etu ase deku e de amount afei ye twetwo kura no eye jerinas vico misha no vico nana me say mi ya ba bia minimu no wose wa boni kunu kwan de wow ya chese enyasem ketwa ono atimi se be me ye disoro powerful ese dru anwumre wasiesie fom honom enigi aba powerful wenim se be me na eja okwati bia di okoya o so oba de o fiti preko bebed ne reaction ne oba ye ne ade chese wa bo be me nkoma be me chese se wode sie be ye oyo no aya asem enu otitiri wa fe de wasi afi de wo busa se na afi wo ma me kokoro nu nya boto sei asemasi o wonya dwuma no man nyema ekekansi animu a wo busa se na wo ma me kokoro no afi wo nya boto sei hode nka de yedai wo de yedai bema ya dwuma afi no ko busa ensem wei mesrew men nyema ne nyansa
enema nkoya woduro eye Vico Jerinas Vico ya no dia nana ukoso ba for wobetro wan wobetro wan ama ani gya dai abafie because obantimi mo enkwan de na ebedu anwumre be ma kogina mema nim anem na si akanse ni mai na fa cap blevia afi na akoya enene na debi mesro be ma mesro seniema atoba hade a waduro eye Jerina Vico no usisi ena ye wo ya mesro eye Jerina Vico etimi so uye mesi ni driver ni carpenter ni obi a uye adwumaden wotie wiaso ukoto na wosore eye Jerina Vico aduro na eye sisie mu adwuma no eye dompem adwuma no kopenu no na mie bie wuntinim ebra onum Jerina garlic no na wo di Vico no support no na ane onum garlic na di Vico no wono dia adwuma na si my number no ne mfam bio number no eye 0241 81 it will be a sciatica etete no ne saa nyama ni nyina body pains any rheumatism arthritis saa nyama ni nyina no eye Jerina Vico onko pebi no no ebe no ama pomde na sipi asita nana yankopon shao medase yenso ye da wase ya no yankopon ya adoma ji said that ne wa be kansem pa no de akere yen that's right de akaye ya namo no yesese yetu nti no ne de ba bi etu no organ ha bia ko ne chese Otec premises ya kura wo ba wo se wo blachas okay emu ni do so po ni nyina bi e dai e won honom ya won sabeka bi ato anom ene kasa careful ya da se ebro arafo Jerinas herbal akache ene akoi na atede ye atadwe de aka anamo no ye betuo ye mpebi ye nonom na beboa ye ama ne pa akoso na mi ankasa me de hie yi ene made nyina udide nana entwibo siako kwaku Richard na entwibo siako ona oda flexible shoes and wears ano de chem so down we heya ena entwi krache no onim shoe ye papa wo yema wa hwe ya beka sa abruchire nsa na ye Ghana heya nsa no wo kwaku nyankopon hyira na onya okese na bibia nso ja kama wiai mechia opa wate mechia sa nso na ene nana kodwoboaten dum ja konfo owo bosore nana wiai onana me a very good afternoon nyankopon hyira nana no nka ho ewa na montuo nyina mu udi de Richard Edukese United Kingdom ena owo ene wanya afeko edi aka onfie ho na wa unia Mustafa Said se ne Richie eye wa wudi dei osre nyankopon ni hyira osre na ho bambo ni nyinkyere ene ne nkwa husan se ntoso happy birthday to you afei udi de Maureen owusu ankama ene wanya afeko edi aka onfie ho ma wusu ene wa na Mrs Comfort Champion oso wodo papa ene ye wa wodai ne mpai bo ne se nyankopon ma nkwa husan o ma wa hoden na wo ma yokuduro honhom no happy birthday to you baby girl, God bless you. And now we are meda fit homeopathic clinic for nso ase na mabedwafo abam se onti no nketenkete fo ne nka ene wie me ka kire se ma na motoe na abra kumase ahene makokoben ye Benjomes company no 18 mu junction ne so e na abehu yan se wo ba fit homeopathic clinic no kre me se wo se ye na physiotherapy acupuncture ne massage kwan so oyawo nipadua ne tie no ebefiri ho afi no anyu ahoto ye detoxification ifi wo nipadua no mu ebetwe stroke achew wuntini mu twetwen waye mrempam ana sasabro wanya ni ho hawbi ana sebe enam yade bi no akote unya babedru Faith Homeopathic Clinic bibia be ye fine enso e de amawo awia ya number de wonti bibia se afre yen 0244 58 3859 and 0275 96 9414 abapamo the biggest online shop in Ghana
oni a wutie me ko Google Play Store na App Store download the app no now di ewuram ade biara nipa dasani hia wondada se tena mu bia no ye ton bi wa ha aha ne ye kwantempon so dwane yedie na mesrew ye ne ye ton yomapa menko me enkobuwo eniyomapa ne de eya abapa mo aha na abenya ato afri enti download the app no na wuram e fan se niyoma ye use ojade kitchen eniyoma ye ntade a ye hyede adi nua na aye electronics any appliances ahodo no ni nyina no abapa mofo ye tobi o phone ni ntumi download the app na ye number ni jefre yen kan de wo pe what bibia bi ye mo ne bo nkyere otua kan ye mfamro what ye nationwide delivery ba bia wo bia de bebrew abapa portable washing machine kra no ye 399 Ghana cedi pe ye number ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 awia kubi herbal powder eya asesu herbal center for da akofa ba kubi herbal powder edro wei ena da bia me ka ho asem de kirew sese wo ye bema na sebe udu sini anim na nuoma nkoyie mfama wo a ebre ni da so asa no sa abre no ena kubi herbal powder eyi ni ti nipa wo ye edro yi oye sofo ye friend sofo asamwa no wo so wadadwene ho ahwehwem wo ahunu se awade bi wo hodom a egu ankense se egu ubi so obaade na wuja wo sibusa be ma no enso na the real reason ni wo ho enti wadwene ho ahunu se memei esese mu gina mo na so ebu nyina mo na so o se ge we die ma bone hoka ene die we ya hwo enkoyi ge ne kwa o mabio enti no akototo China fo no bi na wasa nya nsunsu aso bone da bi enti na kubi heba powder no aba no eduro mesi kubi heba powder so nya bi a wodi ese ye kubensu a sabigum kanum nanom se ye ukoko a sabigum kanum nanom ensu de sabigum kanum nanom na obi gina so what you say we are simple as ABCD and now wonum kubi so e ko ni padua dum a relax so e ma utumi da e ye ntimu adwuma ntimu amuntim twetwetwem ni nyina na beko na papa samwa no papa no waduro hwe yade a manfo ntumi nsa ne no wasa kubi heba pa de ya make oba Otec FM ha hwehwe Asem Beba Dabi office wa ubenya bi ato Africa taba ho okopɔ sa heba enu wo murom eni ke Methodist church ni main gate ndi animhwe ubenya bi ato Misty Heba nso wo murum blessed rekwa wo murum ubenya bi ato na se de meka no se uyo obi a wanya kidney mu hawo enti hye we bi abeto so wakon enko wanya kokoram cancer ananamu yade bi wo breu esikyire yade nie di amanfo ntumi nsa no eno na sofo asamwa wosa je sofo number so obesa ofre kubi heba powder ne honkomo bia person ni di ba bia wo bia no nya fre na obebru obi ate ne number ne ye 0244 166 602 0244 166 602 and 0243 505 775 unya first Adam Beya papa ne beje so na mesra mo digital heba yani di grow fine herbal mixture no aba grow fine herbal mixture so wonom eduro bia it makes you grow fine eduro mesra uyo bia wonum ta to aduane ni ensu ntumi ni ni no waye titiriti wo ba bi o se ananse na ache wo nan ne wonsa duana dua wontumi nna o sori anopa nso ahonam nyina ye wo ya mesrew nonum grow fine herbal tonic dro wei enhwehwemu akom ene se ne o ma ya dance ye wo ho no ne ma no muntie papa wei ni di ankasa no wo friend Dr. Menses unim se nti emme wo menstrual issues so enunum grow fine wo ma tie sie nya asam ketwa wa wo de atwa emma wa wo de ba wo te yawo wa wo de ba bamroso ana obi de ba 2 days 3 days na twa emma bio no wo de anum grow fine obete de make na se oba Otec front desk ya obenya bi da bi eto no bi akọ kasa wo pe grow fine Otec ka ne nka ya pie kotobi na wotobi a ebeboa wo ya number ye 0244 59 6532 0244 59 6532 digital heba ye ni de aba eja ko abe fasima nine
Nana mpacha me dase. Ma me ncha fita fo mu akira kwa brand name master na Biggie. Yeah. Good. Na yen hwe yen na ye memma ni bi ba memma bi anyanefo. Amanyanefo pa. Se wutia ba ya yin se ma wo kan pa. Woni ni jai no na oba no ewo fie baako. Afeko. Ko. Mo jai fie na nie. Nti ye bisa se oba nya fie se ya wo se fie miensa. Ena be ma no ohia fotufo. Ohia so bi di ne tenase na wo kanya sasem pa de tunitirim. Se die be ma okura mamu mienu. Wo se abrabo no nkoye ntima san tu akotara me maame so me maame na to mame di. Nti mo san fa nkwa ne maame. Na mfa nkwa maame. Na maame ko hwe turuba. Ku ko hwe na obo san di wachi. Ko hwe turuba. Turuba nso ya bro no. Se turuba de sa kwa. Ko Kenya se turuba wo. Ku ko hwe na obo san hwe wachi. Ko hwe turuba. I love that. Oh, mimi untimi mobra no ukotena maame so ene mesra busiafo mo fa nkola mienu mam na nkola ko duru ho na behwe o maame kro na ba bia odui enka bi mpa nkola wo na to na maame na nya bi adi aba ye utemi sem na ni sem hye hye na wo ni sem hye hye na kura wo san se na so se first na wo se nkola mienu be mo 50 cedis bosomme wo check akola ba ko bia 25 cedis wo se masomo from mame magine saa e ko bo so me miensa pe anko biem akoda wodi wonu akoje ni papa bi bosia 300 cedis be ma fa ye aduma wo sika na he 2019 he no wonu a 1500 da wo se okrache ene 1000 san fa ka ho na fa ko ye aduma no ene me kwa me ba na wotumienu afi de o mma biem kura ofra na oba ene se di na tem na sa oba ye ne bone onim se duabo no onidi agro na de wuye ebeda aduma ye ankwa na wo hwe omo oba sika wo sa jedi nti de wuye sika ye ma ampempem kwa be hye ya wo ye no ye ma pempem ma ebe hye kasa de e ma ba to unibi wo san ya kasesem unibi wo san ya wo sira ba ya we o nka se mo ke nura se me na ka me fra ba ya we na me na ma yobu no obe tiase akosi ya onimse aduma nye mesrew se de oyama first na ye ne saka krakra mame no mo toya me se wanamu nka asem na koda ena wakansem bebre you wano swe wakansem bebre you wano boss me ba ho na me madam no ma me kwan o ma kwan ne durua tampiria ho na obehunu me da se buru eja kwa bi wo se duru tampiria hoda abuhunu awia mame mfa wonko sofo line alignment nso multi home hwani mu ho na ya Bolivia Enterprise onomo edi future life smart food no omode aba de hodo onomo ena wutie mi future life smart food yi ahode nuro ahyemu matontwom ye wo vitamins ni minerals 23 ye wo amino acids 19 omega 3 inolid selenium energy protein fiber ahyemu matontwom de ya kanie bra be ka wo yade etete wo de ha wo yade nde wo na anim de ha wo ye mawo aduane aduro yi bi na kodi na nsa wo yade simple your number is 0246 01 0150 and 0242 87 8090 nana bi ode nana bi go heba mixture so aba sa mixture ne topa ye hye ho enti ya de o kan se unya bi a wanya ni mienu udi nsuo no be mene topa ye no se wo ye saa enam yade a betena so a wakon enkon se aduru ni be yi da free ho enam yade bi a wakon enko se hwe oba ma na fo aye ketekete nsuo nko na epie free nom ne yade enye oba ne oma nko ye wa himfie ho enye koto na na bi go heba mixture ne topa ye ne ka ho fansuo no mene topa ye no wawie bra misti ye ba unique ba tena tete ba obenya bi. Your number is 0549 999253 0549 999253. Obofa Simana. Akra on say ewiase a yewe. Enipa no bitum kokan na o makokan be kan o maame. Krachi a o kase kwan a ofa so kase. Wona wo tie no dodo no abekase maame no ne maame ya abasha bone. Vise senya ya ne kase
ya misani fie de na so hwe a okeka ko mfie aduasa 30 years de because obi an second born kra 5 years de I just say okay kambo mu a okeka ko so because we see again it's 17 years no mo first born na second okay kambo mu aze say ne ba pani ketwa no wo 5 years de na pani no wanya be say 7 to 8 what de o ndi be kan again ne kra de no a na je uraba no kra no 26 ayi de okọ ndi be ma ne de okọ 30 ya wo no ahweso ama no akotena ne maame so na wo san kwaje ne ma emfie ne ma mienu asade abeka asem te maame na didi ma mbidi etio nanti onfa ne maame na memfa ne nko maame unim so san ne obi nso awo ne kwa de se ne no so ho endi se ne a okeka ne nsem no oka akoka ne maame sasa ne maame ya abahebone if you say ma tan do sen na wo abetena me so me na meto aduane ba odi water bay light bay ni nyina me ana metua sa ko fa wo masa be gumi so wasa ne oba afoforo ne tie se mpena maame do say omo yese no obi be ka se wo pa che se o maame na ye oya abashabone wo wura ne wan kasa se be ma ne nkasa ya ho kan nyina bie nu a kire se wo ye be ma Asem Beba Dabi wentumi anka hwe if you say nsem a wo pusa ndi opese wo ka no ondimi nka obi a wo ne oba agya mfie 9 ni wo so wo ne ba o twato e wo 3 years it means say akwara nkwa ne nya wo ba wo because ne ja mfie 9 ni e na wakwa wo mfie wo ba no so wo mfie mienza no wo hu ni a wo nka o na wiase se wo ye ne nya saa wo wa no fomfom o awura ne nsem na wo keka no tumi say esisi so if you say wa kan nsem bebre ebie ni wa utimi kantae obi ti a want to clutch nefo sa anya sa na brabo pa de abrabo de wonti bi mobi enye nwanwa se mfie okọ mfie aduasa na wo maame na tomani die edan kura modamu kura na oba ne tuya awo no wentumi afa wentumi antu advance bi akotena maame so enye nwanwa hwe memeni awura no a awura free na kura modua bi wate enipa bi se ye moni dua nkogidi mbone ono ankasa no wabọ ne hu dua dada se otimi ko fa oba afoforo ne koda ema ni sika na wo ma wo mo ma wo musika dua ba be na chese wo be busa no ofiri wo ba yi nche na ne ma nko yie da na nko yie so da kopim so be sana adwen Asem Beba Dabi sa kwada wo no ko school Jesus kro am na nwie o wu nti o enye wo na be da wo so be huro wo ho be fo so no da ye o wo na ko se ne pe ena kwada no to se akwada bone no so prince no be da ye na se duru baby na wo ye ni sei wo no nko pe ba bi ma koye adwuma wo koye a wakwa kofa mpena ene na be che na otwemienu na otwemienu maba fie na otwemienu hwe emema bebre nipa bebre mema bebre ni na wiase a ye hu ano a ye hu ba bi efiro efiri niam bi se ya o good wasa yakwada yi abrabo wo san atwene mu ene wo sugu so na ni se wodena no bonzu a na za yi bi adi na ko jai saa no okọ na man so da bia meka se emfie dumienu kopim aduonu na aduonu mienu no woni adwe bia da atirimo ye de pebe ma o tia mo nka mo maade ne mtonso na mo ntomobo ewurabo we wotena boase ya ne ho ofeye a edu ni ade se enu a me se sa abra no a wako high hotel na wone wakoda no eno na wo boka o na nya betom se kimu a wawie si se wona wani abiri o se ewurabo we to ne boase se ne nyansa eda ne tiremu yi ena osua adwuma na okọ school wiye ena wo ye na adwuma bi a enka ba ma nka won fi ne mfi ne china good because obi a 50 series wo timeje enka won timi hwe ne ma hwe wo chekura no wo se wo no mfa school muka no ma didie wo mo ntade se ne bibia mefa wa mpo sa na wo kan o enti oju nse enka ye na adwuma no go betumi atua school fees eni eyi na nka be kan we ma no mo sie mo nhwe yie ewo mo kwan amofa so a mo ne mema enketwa ne de mu ni nyansa ye de fa ba mo ton medase arofo krache no ya ton safre ne ha fiada osha oye mommy's boy enti wo se me maame enti ye ne maame kan ho se fiada oba ebeboa no wa ma de sese ye ta awura na chi na ye hwo no ye behwo ene kwadworo ekoro ya enterprise fo nso boa ye omo na de reko heba mixture ukurasi mi aduro no omo na de aba